on fire kajagum na yetio promoto Ghana adehye ebamu nyina ha ebraso ewie nso sema bro ya bodo ye begebre na ya kenka babia wo bia ewie do hunu die edimu akotene ebia dansamfo wo mo ma ye krogin hyenhyenye ya eso begebre pa na yetumi hunu die edimu akotene na ewie nsem no do so chapo champa bushafo die beti bi ene se yebekọ bromantem wavro semu eba ene se ntotro so sunwan kwantempo so akrofrofo akamukafo sabra mekan wodoba ni bia woni passengers nam kwamu watunutu ama watoa nsiedo na suhum boy ka bia from kwan adwadifo ma eton ade kwan ho wachia fa won so ekirasem aye bebre adwanfo sanso na agwanwasem a yesie se oba bia awo akano na wonam aye bonkwan no bonkoko ayi you chip compound the which we tray ya Romchester Secretary Health Center honanka wokro ene awa kanoma nyame fafie ma ne midwife yeto ne krama obeje na wo na krachi bia kobokro no ebra wo so ne panchi ene wode ne ho ama Jesus o emu nkyeremu ye de ba eljon kakre na afro bi ne ka ho bia ye gebre na ya kenkan ni nyina dade aso mo o check 102.9 so ena ehwe sebro beba won chen na wo mo ya hodefo nsuo wo mo na de tefa de ato ya de igu emra se de cha etuma agina na nkroma so akenkan kasebodi ama yetumi enkase ye kwati wo nwesa ya bo ye bodian futiafo pa perfect series books e de na se pia de ma wo mo na GS naka enso SPA sansa pamfo wo mo nyonsa wo mo nimte pa your English language basic one cause Jesus free OWAP our world our people KG1 ekozi be 6 sanso na history of Ghana me abetwam e de abakose ma abroad wo mo bo basic one cause 6 no e na nya brasua na bo wo mo RME e ne Yesu kakra Mohammed kakra na no peto so di amane ne amamre kura no wo mo sua bo wo mo pa afi computing KG1 ekozi be 6 I don't so ho creative arts no basic one cause 6 no science maths ni nyina perfect dia na me say ye me say pa wiyi na Nazire one cause KG2 don numerous were hard wonom language and literacy OWAP creative arts phonics computing coloring and writing ni nyina papa biu akura ne kenkan wo kon cancer da chese wonya baby nesi da chen president ya wadi ne MP wadi sa radio presenter no yodo wo ne mepacho computing and career technology e don suje chese man kosi free no you English social science RME de ma wonom yes at exam questions awro de bo atwi kwa bremamu busua ni nyina se moko se temena se metemo kuma se na pia cha kwan ye Putuja Eben Station and Cranswa dance my first stop. Remember for na baby or them be an internal sword. Ubo was a perfect dear in a year, a baby to books no high, Umbo number 0243 299 938 and 0540 7554 65. Vitam Rick, I don't know dear El Montre, Pebu Bubo, a new grad and a jay. Eda kwebo asemi no vata mrikesi ameden katie boso ya ba ye mfincha ba duonu ni ye pebo asebushonfo ya bo magana fo nom no ma abo wo mu ni padua ya na vra opi no ane ta ba so mrik drink ho kan fe bia nim fine pa afi vata mrik choku edon so ene kokoo ya wo gana ya tete kwashi eno omene to ne ye mobile obeja nan ya ene atia to se ba bia bushonfo kama gbang afi vata mrik sobere eno so bo adwuma bo afan kura no na mpadifo no so eni akura wanu mubu so ma miaja no ebjanfo e okaso mum omega 369 ni nyina e mapomdi mapa e matum konkan tu uto ba bia ya tonton no ma supermarket no ni ade ne mo obudro mo asfata america be ma obi atumi ato adro of the moment rekon heba mixture okurasini adro no wo to asentini ne twon okurasini adro enamu yarewa hodo okurasini adro pressure na call so abu okurasini aduro koko hu nsem okurasini aduro sanso na ma na abosome so na fichi kromu yawo okurasini aduro wusisi sensem ni nyina ye kurasini aduro embema waye mre wo mpam nyina nkope okurasini aduro ni bi na promise aba obenya bi porsac epidank misty heba ni nyina wo mbrom sax pharmacy opatase blockhouse nchen wo pe okwa obenya aduro ni bi ato ne doduo mu ana baako na wo pe fra homai 0244 470067 0244 470067 na abusuan krato we every Lotto and Lotteries Company Limited womo aso ye neba wo se en kan kire mo
agent for nyina ntienhya ne nso sub agent for wo mo mo twa loto ene wo mo twa loto no sɛ muntie sanka boyi ene wo mo de hyehyɛ foforo na aba loto no wanka sentimi nkɔkari sika bi a wopɛ mfa ma metwa da bi wɔsi 2 direct no 20 Ghana cedis ɛna wobɛtwa sanso na frɛ direct ɛno yɛ 5 Ghana cedis ɛna afei free 1 ekosi 90 5 Ghana cedis ɛna wodi betwa deɛ bro deɛ makan nyinaa so wɔn se yɛn kan kyerɛ sɛ wotwa na wodi a wɔn mu ntua ne nnɛ entua ne kyena enti hyehyɛ ya wɔde abanie July bosome de di nkan 2025 yi mu ana san hyehyɛ yi efraseɛ enti wutia na da to asopam 2 direct 20 Ghana cedis 3 direct no 5 Ghana and free 1 ekosi 90 ɛno nso 5 Ghana cedis ɛdwofo yenum na so asene awai yagebre ni abekin kan jama wo ɛde ofa adwi bu esa kon labu wono asan sebno mu nana pia kan ho bi sanso na kwame gini bo atin kokɔ top papilo nuba na sak ka ho bi the writer ankre sam ka ho bi akosua Sunday wonum nyina anabo makase bu ebe de wi ebe gibrada kenkan ɛde amawo de de wom de ya wom betiboti utubi ase wrade a obi so an brofo ma godo ɛdwofo akwabra no mienu asonaba ohine kwabna boat na webe ne menua abrewa ba Kofi Chumesi ensem no enchimuni Asem Beba Dabi elzonfo yemfrase na kase bonu nchire mu no yemfamra asem enyaba asem ba ye no hwenye yi sanse nyese awi an elzonfo na yenkobron mantemu abrofo semu a ebobbo free bron mantemu eba sabre wi ya yatena sei ense entotro so sunwane kwantempon no eso sabre dia brofo sam withro ba se wodrobe ni bia ya wotwi ehen America won mo ka ba kon fodo ene olodu nipa na sa do ahwam na wode kɔ ebam na sa hwintam sa na dakura dabone ye koye dakuro bone pa de ema aye drobe ni sabre drobe ni de din yetumi emfa entudwa hye sa kronfronfo akamkafo wo mo nkɔpa adwuma papa bi nyom metra ketiriketire ne ofa tuo pɛ no da ko gyina kwatia so woyo ya pɛ na stop the car drop ni waso den a no ato na ne oteke no botumi tokura famu ni ade na ɛno na kɔ so ntɔtɔ so sunwane kwantempɔn so na wɔn mo kyerɛ sɛ wo drop ni efiada ya atwamu ya ɛno drop ni we wafa passenger fo de wo mo efiri sunwane ekɔ baabi ani edwodu ntɔtɔ so empa mu hɔ no a prekopɛ no na ne wɔn mo ya kronfronfo kyerɛ sɛ gyina osimi gyina me nyina tuazo obu afam na ne tuoi wo mo sane ye tɔtɔtɔtɔtɔtɔ ɛwɔ ntɔtɔ so ebzofo na kyerɛ sɛ ayade a ɛhadwene papa ɛde wo mo de ball no wobra ntokwamu anase wobra yensenkaye baye Richard Edu ya wo ya Sabreman edema atoni electric area eno de nhwemu ebo uteki central force uteki for bogin kohwe wobra ye ko ba ne sa no ha dwen papa sansa nsemi ya kan kwane a entotro so sunwane sa kwantempon no dia tete prapansa mo ayi kontebi enkoye kura ya kan bribia konfromfo wo mu adia ya akwanya kase dia begina ho se kwane nyenti dida bia na wo mu gina ho wo behwe no na wo de car stop saa na wo mu giamanfo ho nyoma nipa wo mu owu kwan so ha dwen na sabra ye kan no dobani a etu aka no chirim se aboniti pe ya ama watranse do tire no de bibi kan pa prekopa na chesa ko hadwin na passenger phobia ya won so ka ho atuo aboba no bi petigu wo so no wo nyina ya de wo akwa wiwi mu osunwane aba ya sabia ya busanfo chese emu ensem no evromo pa na wo chese sa kwan ya ye kan ho asem atete apansam yi ene John ajikum kufo Kofi di ewu na braso ene oyo sa kwan yi senko de bebo maka ko bedi atumi akonkan na ewiase sa nete obi an wa wonim emre aban ba kwoni ade obi atwi nani ya wa na adwene se wonyokora eno na ne mpedifo kire se wo mo aka akira aban kɔ na wo mo tonkra demonstrate hen ya hwa ne so setr enam so ma se akuafo kora wo mo ho kire se intu kora ne akwafum atroniefo om kire se fum kro no aye den sansa kronfo na je kwan aboso na yentie se detmanfo bi ede ntwemu efi bosome du ba ko ni mu e November ni mu ebepem eye na na ofie dey no Arabic case nko akoye kwan se makomako 9 na nokwasem ni na no fiara de ya ntia sempa isan se Arabic si be hia eye Ford car bi a o ma passengers wo mu na atibuye na omudi etuo e ka driver ni no anokwasem ni omo ba ha mienu de di kan no omo ni asojafo be hia ye nti omo timi edwane ye e ma omo tuo ba akokora no e ka si ha
na within there 1 hour 30 minutes time no mo sa ba sa bia ye ya mo san any person yes sa be sia ya nyame amfa fi a nipa ba ko ya to enam awo besi so ama nyame ato ne nsa de afre no dia ma we nyina aba no di kan pa ye kwan na enye na kwan no asai kura tuba so to bo ase ya nti ba bia kamukafo no begina bia no omitumi stop drivers ema omuyo omodwuma na anakwasem ni efiada asem si ye ebepem ene no anakwasem ni police commander divisional police commander omabom humodin yie pa ama nkomodi a akoso bebere no omaboa ama barrier ba ko na wo kwan so no omude ba ko asan abeka ho ama omayi omude abo vantage point a fence say ni e baso a na kwan no na nyehu because your consider your mantem yetimi be fa so be 7-8 from Ntotrosu to Atoni Kabasunya, she nyedeng NC. Besisi adie, nyamienim no kreni, kwan so yehu. Na nse ya Friday ya araba for ye den, ekum driver ni do kwan we so. Ejije drivers for ni sika, ejije passengers ni nyina sika. Aside that mu wi mu san kum driver ni. Nti asle samomwae na kwan yo munyemaye. Na ye kwan ni fisunya ne besne fan totro so ko Kenya sene ahafo area no nyina no na se ambo besibia betena atru ni kwan no so wo ko esibi ohonum kwan no masai ti ebribia no bedu ho na akonfo no aba begina honum na omo ejeje konfo enema nti amani pa ye want empotable say de yeti ehu kese so pa wo bra obi apese otu kwan mu Eljonfo enti enu no hubo na bomamfo bia ya wo mo ewo atoni sunwa no kwantempon so wo mchese de edu ni de age senya bebem ye to ansem no so ye ko kumasen kran kwantempon so suhum asuboy ana ye demo aduri na enkwanhia bia asi wo ho abusua ani enyan papa meka ni say bro check 102.9 Facebook page honom ne behwe wani so ade unia kokodro dia memma na amanebo no kiremu se Ekai, America no denam no, America tente, and no dem papa. Neno na kwada bi ekroso no kwan mu. Enti wo ya adwene se o sevia kwala no. Ebra wo sevia kwada na nestia no je nsem. Ene mo pani mehwe bi. Enipa mro break cho. Na se omo mo hye store mu nyina wo so mu dwane. Wo mo ma hye neoma wo kwan ho so bi adwana ma me ba ko mu kire se na wo so. Na aya awreho enyasem ketewa o kana kotwe fa adwadifo a wokwan ne so ko bosto mu ama sani amanfo aprepra no yenya ne ntie se obi afirimu de nanso epra nipa num bi apra na manebo ne kire se ano ohye pa ya sabre kasa isuhum aban resabia ne dedo na koguo ena afa ya resabia hodo ebem botem honom no ye de binum so kogu honom a apomode adwuma yefo egina won so a wo pre won kwa na asem ni si ye no aposifo ba bi fire service for apomudi adwumayefo ahodo wonum nyina ba ho no behwe de obetumi aye bia de aboa na sane ebinom ka se akwada bi ne kroso ka no ebi nso ka se da bi ente sa amerika tente bia no de namo eno na aka hu bia ma we nyina sie sansem ya ka hu bi mampanimfo a won potam ho kire se nhwehwemu ahodo won mafirase a wo hwe hu na de kropote nam so ekofa nkwanhia yi ebaaye Eljonfo yento so da we die wasem diara ene agwa Eljonfo na we no ewo eproye mantemu na esie apa menya kropo mansimu obapefo ya abo akano ya sabra ye kase de free bon semchese ayete de nyina ye medwafo ene wodwa assistant ya wodwa ewo secretary health center ede nyame adom so nam so ma sese de wanya ne ho anaso wa afa ne ho afa ne ba na ni nyina ne se bukuada ye twa mu dwumposo me de to so du nwotwe na eje mami ye ntete ho se de na won kama no won kan no entete ho tete ho ne so de entente so ye nko ti mame no a awo aka no ba no a wafa furo no won na sew na ye se ka ho ntintie de ye mfa bom kwan fiti kwan fu kwan na ne ententem so ye nko sekesua eye health center ho ntem so kra na wo mo fa bom kwan se won mo kro no wanu bebia prekope no an no ba no sha se bo ne sa no pe chi de se na te kra ho aye din so sha se gu no
die mo den pa nya asem kuma kra na se no so ene wo mo ya de entem so manfo bia wo pie ho efre anesefo ya wo mo seke so ye health center ene ameduafo wo ho won assistant wo fa no ma kan de ba ko miru miensa ya ede chi abo no entem so kra eno nkokoduru ho wo nkokoduru ho push nipa awaka no timi nante na push baby sanka kra no no ani na so ede push ti push mu no na ni akra no ni tinie obating nge na one chese midwife Helen ene ye mo na baso America tente pa woni assistant wo mu tu ye bantem eso beboa ye so mu ma sabre abaye na sama me aye kana semi wotumi awose ne se na efata nyankropon di mu no bibia aye kuru etumi dia bana wo mchese akwano na enye nso dwumre bia kwano a wo de bekwa akoduru ho no ha 20 kura ne nam so a wo mkoduru anasa wo mkofa bo kwan a akwa akoba ne seye enti wo mu kasa kura yi se Jesus na ye ayi kofi Jesus na enwabu kura bi nso ye bush eti bush boy yanko ye nyumai na krachi bia kobokro no kwaku bright ana efre no kwaku bright di Asem Beba na bra kwaku bright ekobowura wo bi fie kro no bomuo ema ya kire no enya asem ketwa na wo kire kwaku bright eho no ma na kwaku bright ma ne nsaso wo kire se wo de ne ho amanyame na wonim da se kro no bonye na akobokro no a ye betumi abro na wuti anye ye kura ye bebro waku enti kwaku bright kire se wo momfa ne bone nche no na ode ne ho ama Kristo onya bone bio kro no bo ma chi ne wo so yi wagyae de di nkan no na sanso ye na wie ye wo ba Facebook ne so a video ne da so bra ne behwe bi na video yi a trend papa okọ ententen video ne so ene nam so saa eno na ka ho bi ene adehye no emante ne bi esen ko mba kwaku bright no wo gya ne kwan wo hono mo a ana ebinum so da bi kwaku bright se wa ma ne nsa so de ne ho ama Jesus enti yemmoa no ene ka no aka bi adi achi me kwaku bright no aka me kwaku bright me fa Kristo se me kra ne maje nkwa o se me fa Kristo se me kra ne maje nkwa na oduo machi saa kwaku bright se wo de ne ho ama Jesus na ne nyina mu adehye no ma kwaku bright o wie de obeka nyina no born mpa ye twatwo ana odan ne ma posifo petrol team bia na anadwo no wono mo petrol anadwo 1:15 am ena kwaku bright kodi sa abonfo semi a wonom kire no to de kwaku bright ma aposifo ama de ne ko na bra wo mo de ne gina ho ya wo de ne ho ma Kristo no mo mente kwaku bright where we are debut I police station where we are debut Pacho Dabi. I didn't know we are debut Pacho Kroninye. Kroninye Echo ibeku ye and then she want kaunjai if you am say she wants to This is how we jai. go jai Also what? Enti meka I na waka kweku bai. I kweku bright. accept Jesus Christ. Accept Jesus Christ as my Lord and personal savior. as my Lord, my personal savior. So help me God. So help me God. So help me. And I will debut. Kasi say we are debut. Why yembu o man nti yesi ya chiko fa police station ka be hu. Aba ye fa ne ko. O da che no. Every patrol team. Wey kwaku bright no na wa ye mre oso fa Kristo kofi we wache Sofia Kromfo a we abe we na chere se wagya wi ana se wonya no so ye ni se wonya no na ma police nti aso afi kwa na so dem kunka no ne Maracas Krobea sesa Dabi o ko wi a se so de no ho ma Kristo nti se ye jana wo be kwa sore eno na so ne be ka se eni asore dem kunka ne drums ne ade egu ho no press before you ready for yan to so dem fa ka se bodun kosi kura na enkomobo ye free Dr. Nsiasare bodo na nkane na we director general Adema Ghana Health Service na abrekro no so no ye futufo Adema mampani na nadran kwakufu ado e fa na pomdian famu Dr. Anthony Nsiasare wodi nkomo aba nkomo no we depa na afutuo no de ma awofo bi mo a yusuo the first day bleaching enkurai na mudi nkun aseda koda no sira kura ma kura no we se fita na akura no aye Coca-Cola face Fanta body
agora ba ni na nanim hyenhyen na ese maame yusu no o maame yusu no woto yi big size ya no to medium e de amakoda no wasra ne to ho ne ade ne ma ye ya ba asra ja ba ko ya na ade to fom wasra no nipadua nyina na ade to fom ne ne to ase ha kodiu sister na nya kura na doctor nsiasare kire se we no ekotia mra enti ya mo ye na monten so se huru se maame bi a wasra ne ba na akoda no wasra no wai kon baza na wai se wuribiri no was a bit my report on the Amadofs for domestic violence for no terms of cry no to one enkra na nansente betodwa senior ma rubia da fra frankun ya ye to magana for ye twam ya ban no kura do makonya ma wo man mu ebiemu adu konen na afi momutasun sa yi ni nyina ndro no ya wo mo de srasra no mchese ye makwan kura food and drugs authority wo bu nyina aka hwa ya wo mo akire se sa de ni kwan se ye makwan sanse a kidney non liver no sese no kura mani padua no nyina ne nankoba so just mama obesra wo sra de mu makoda no a wo sra sa sra no ha dwempa nti yemu na montre so ye hunu se mama bi asra akura no ama nkotodwa ise tuntun mama wo so ansra akura no o se tiamra timbra no ekasa etia wa fa furo nso obabirichi a ye agyan wo de wo wi a no abirichi akura no nso memfa nkun kan bibia ni a obetumi ebisa mpanimfo ya wo mo aben pa ewo nkun eno sensemu na wo de akwankyere no de amam ewie Arishma manaha nana yede prem to bre kase bono edi esie eljonfo papilo buachidom edna yekenkan ye ede mo asona ba ohene kwabna boatin enimidi menimia abrewaba kofi chumesi daze bru enya do kudonto sabre yeso de je na akure ede Asem Beba Dabi etwa yenso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says a cool malaria one in Yina. I'm Yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system. I strong the beer. Anti Pavi, a support to immune system no. Not plus smokes no so to malaria no good. Malaria symptoms. At a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute. Achakura 4 days. Not Pavi, and the plus smokes mixture. 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaco doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Fiadu Yenukam. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jodian Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Now, conte walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG perfect series. At 2 more dear. Jai. No, dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina. A free basic 1, equasi basic 6, English, a free basic 1, equasi junior high school, near Bane combined store, or Nina B, English, nom, and maths, nom, me say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and some were prover, into a butter pian kotobi maneba. Hey, and that's already, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students? Now, and look ready, what tip one. Say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at 2 phone call put to a station and crying down so mine. First stop, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu mi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa plus husband. You the one Hepa plus husband, and you also want your Hepa plus wife. Now I'm no Hepa plus mixer. My dear Grenady Pa Pavi plus mox.
ɛna hepa plus nyinaa apemfo abato mo manufo ɛne kwada wɔ nimfie du mienu ka ho ɛwɔ pharmacies ne heba shop atufoɔ mfrɛ 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus Mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Odofo, mami misa wasembio. Da bɛn na ope brese. Okohwe onipadua mu. Sɛde onipadua na kwa na hoɔden sitie. Obrɛboɔ, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu, o blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de ko fitem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asoa no by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo Asante. Krobea nye Krobea. Krobea nye Krobea nye Krobea. Krobea nye Krobea nye Krobea. Krobea nye Krobea nana yo Asante. Asem Beba Dabi o akakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o akokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao Adon mo buhura ayeye ne na ahye nka ho ise nyuma obiara ni nyuma no dɔɔso nanso de odi amanipa no eno na ɔyɛ ɔhwɛ so edidigi hotek nyame ma wɔn nyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyerɛ enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wɔn yɛ mu adwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden ne wɔn dia ene se ame no kasa no pɛi enkwana odi ama me odi asɛm yɛ oso wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwidi but ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wɔn so na ni asɛm a yɛdini wɔn kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso wɔn paaba wɔn da so buso a ɛyɛ waduma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayi ne na aseɛ nka mo bo wɔn nyinaa ho ban ebibia yɛ tia ehumɔborɔfoɔ enyanka papa wayɛ bi hoteki mo nyinkyerɛ ne duma no ntumpɔn no mo so fa abotre odo ensem aya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo mo gu anim ase nya saa no mo tie o mo ka se adwuma no mo ye no emra wo mu obi anim ase ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho efi saa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo ma nya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo amen. Na eyi oma ya unya wonom ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya ashawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso oh say like me say me to na say am pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ehwa ashawo ho enti wo kwa be na ofa so hu se we mo ya ashawo fo oh mu jeja mo na be flow o ja o bit me ka short once of as a short enti wo kwa na wo de he na me call dem me want debate me price no meet me enti wo price no na utumi ko say e bia 40 cities and say bia 50 cities be
40 cedis na watua ana saa time kura no na saa time kura 20 cedis kura utimi tua sisi na ase ne bo soro ese di asha wo de bo kosoro omo nso atutum so matutum first and there say first we kita 26 kura na utimi nya bia na 30 cedis ba sisi de nyina ne bo akosoro sisi kire wunya say 50 cedis bi at least kura 50 cedis bia this bia onya local one ni bi dia in local won say o ma bi wo like no men kan say no ni levels ni share ni suru bia ana ono no hu se bia no bia o share o fan ge bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no esi ya wa shawo local wo ho ena dia hin na enye local no dia enye local ni hu o ma hu ni form na wa tu se we uni ska unti wa ka son timi nko unti mi take wa tu se yes o kwanya de o ma chance ko ana o short dress mi kura na otimika se onya ni type eso omo nye local ne de omo no gina so omo de omo yim omo no so je say omo ni first me the local one na me ko but omo hu omo otimi se form we de car escafo la ni bi ni de me won di intimate am nko na o ko ho a eya enka unya omo nye local ne bi anka ope o me na me ko na de be bo mi ase me kwa sele mi hu beto mi kwa na pe mi no oba be da mi hu beto mi enu kwa ni ade na emanije o ni oba da ade na unye free mi no oba da dia ase like mi hu se mi hu to mi ase mi hu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bia adwendwen doso enso ka ho nti so ni oba da dia na mi ase mi hu ato mi na sa da wie na mi sa tra se jimisen na ma de makwa na nso ya chance mesa akọ enti wo de da bia mi say da e de bia this minister eba ni papa pa ni o asem na ye ka ni say ya ye ka ni say no enye abontensu o eye eba ene papa me de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkeme tomato prot ena wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa and dance for ho won kan ko mu nyina 102.9 FM oboa meba obetu nsa ensa nyina ka ho oboa la kasagu ha ma me ne ba he no oni igbe Asem Beba Dabi 220 cedis o na ma me ne de ma me yire o ba 20 cedis 20 cedis wa pa ni do nyame ka ko kunu eto ne say man to ko oboa father me say adance for ho adance for me kasagu ha wan suro wa ya won suro ni pa bia una wen for boni ni ka ka tie bachiru ya me pesa me kire oni say bre wo ho ase me mpeta me mu o na ade e wo me say free me kwala abram bashiru yes sir bre wo ho ase me say me 43 years no busa papa ne say ne say ne madie bashiru manya sika aba be sidan tenase wa hiti dia ni epia bonten na akọ na mfrem anwununwunu mfa ho ojo ano aba ma ye de ya abrabo mu nyom baako iriba kai Otech 102.9 FM kai Asem Beba Dabi na yene ba ya mbele na yene ba mana zuro bele na yene ba dunia ba pema zonjo yele me na kele bana Asem Beba Dabi pampar ngo masuya tinero ya panawa ya bele na yene ba mana Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Otech 102.9 FM azonto manoro Asem Beba Dabi kai Asem Beba Dabi Otech 102.9 FM alupila ya pancha kona bala wakadugu alupila ya pancha kona bala wakadugu sa Otech kai pancha alupila ya pancha kona bala wakadugu alupila ya pancha kona bala wakadugu sa
Kai. Asem Beba Dabi. Pia. Na lu prenya pancha na no so Salu prenya pancha. Obeda no akwa Wagadugu. Oni ni asam no. Ile. Okay. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Ena wia yi odoma nkoma nyame ayeye enka udin kronkron no. Awia yi odoma nkoma nyame enase enkanfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no. Arofo ne ade hye awia yi ye bema yenho aha na yama yenho akwaba. Aha eye Otek.
102.9 FM sunie awiai yase hia bio na yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom na dwumadie a yedie da biara da ye ka de kira dofo atiefo ne ade hye se yede sua de ebrekro na amu ne yede kire ye ho nso ade enu nti enawiai a ye hie nokre moma yense ye ho se ye ba besua de ebrekro na amu ne ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na wiai dwumadi a yedie ye live ewa yin social media handles ne so sa wo ba yin Facebook ne so sa wo ba yin YouTube ne so o hwehwe Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM a na wiai dwumadi a yedie ye live ewo so na de obeye nie wadama sa wo join yen ewo live ne so a eya share ye dwumadie ma adofo share ye dwumadie ma tiefo share ye dwumadie ema amansane a edi wonso achi no onum nya dwumadie no bintie na ebrekro na amuo no onye binso nhwe ebrekro na amuo no wo share no na wadama o sign e de comment nso etumu amaye na wo de tumma ye ne awiai ba bibiara o hwe mfiri ye beje ye bekan no kama ewa afidikasie iso na ye de amao ye bekan o comment no live ewo show ne so amu bibiara nso ate wonso wonka se na awie wonso abaso bi medi de Krobea nana Yaw Asante ene apesema kana nanie maji adwa ene wiai oji amanie maji adwa awiai Krobea jata mene mapamfo yehia na yehia nokre moma yense yen ho se ye ba besom ye ba besua de ye ba be kire yen ho nso ade ewa afidikasie iso enafie ye wo yenuanom wa amahodo so a onom fa yen show no live enhira nka mo Be Love Radio for nyankopon nhira mo pa onya mo kese na ontutu mo nsoma na mo mfansi mo wo Spain man no mu ena mo biebie mu abade mu a dwumadie no etwagu ewo mu mfidie ne so ene so ba United Kingdom man mu a GN Radio wo ho Patmak Radio wo ho Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio onum nyina nso UK man mu awia UK fo a mo monitor yen mo a mo hwe yen ne mo amutie yen nyina no nyankopon nya mo kese no ntutu mo anamo nsie ena ye wo Kings Radio eno nso ni TV o Paris France bruchman mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio medi de Krobea nana Yaw Asante ena wiya yehia ba bi a wo monitor ye mfiri bia no share fa comment ni tum na yenkan ewo show ne so enso mfama wo awiya oba de achia me age adwa obo akwaba ya eja akra ho te sai nyankopon adom ho ye pa na so so adom krona ye de nyankopon menso me ho odin de nyankopon ase ene ye fiada sa ene ye mochiri de nta wo hwe na wo twi ya mochiri wom pa mochiri wom se na wotwi ye mu no na naso di omenwo asafo body ochina ye memene dai no no kata ne maami achi wodampa mu ana ne nua o kata ne nua ba achi ne nua otwato o kata na chi wo asafo ha sa abre kro na amu no mia nkasa wodampa mu ana se woye no do hwa ana obeya no wa ha ndi echina ye fresh fresh wo ye no wa asafo he ya obi ho kofunda ho asafo he ya menim se bi a abrochirefo na bi wo ho ana o ma ye no abeye yi wa ye ne live ye ne live wa he ya ye ne live wa he ya sa nso na mia me de hye made nyina Bishop Samuel Danso odun so fi US abedru odun so kata we de enye de on de ye ne maame kura omo ba we de enye papa Auntie Rose oba apanyi Rose odun so ofin so ahinkro enti se wo study a ochina ye very busy day ye kwa asafo no ne ye kwa ofin so mi anso me san wo ba akokora wo bo asekwan yi so enti ayehu ba kwesi ara bebem dia ye dia ye be cheche ne ngakra ya nchecha emfa this all the kwesi ara ne kososo ya nchecha emfa eja kwa mi wo ho bibi aboko de ne fiada edru fiada seya emu nsam no doso
ɛnɛ nso yɛba abɛsom yɛbɛsom nsɛm nso wɔ hɔ nsɛm wɔ hɔ paa na ɛyɛ a yɛwɔ kasa bi a yɛka sɛ opam ohufoɔ a ɛyɛ a ɔto ne bɛɛma ewiase ɛyɛ asusu pam nipa nipa wei deɛ osuro me a akoa wei deɛ meka no ɔyɔ akoa wei gye ma nka osuro me kɔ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  ɔbaa wei awadeɛ yi mu osuro me saa o deɛ hwɛo na wafrɛ hey ka kɔyɛ sade wei wiadam kɔda manka nkyerɛ hwɛ si odi so ɔhu sɛ mekan meyiri deɛ osuro mi o na wɔn asɔ si deɛ twetwetwetwetwetwetwe yɛ mi kunu kyɛ sɛ manka amanfoɔ koraa sɛ ma yɛ no togbɛɛlɛ akoa no wo deɛ gyina so mefa fo afrɛ no bɛrima owai mi wɔ kurom o baabi a wo bia agyae na bra sisi a yɛ pepe kaa na abɛsie wɔyɛ sɛ mekan nyɛ no aba yi mi kunu osuro me yɛrɛ ho pam hofoɔ abusua yi mu me kaa wɔ bi nka bi hwɛ ɛna me sika nti metumi tea deɛ mepɛ abusua yi mu metumi yɛ deɛ mea mepɛ yɛsuro me o me yɛsuro me o pam ohufoɔ me ni adwumawura mede me kokotiiɛ ɛne me tumi a mewɔ wɔ adwuma ni mu mede hunahuna wɔn di m'akyi saa me adwuma wɔ wɔn ho sɛ meba no obi asɔre wɔn ho sɛ meba no obi ɛdeda wɔn ho sɛ meba no obi ɛbrɛ ne ho ase yɛrɛ ho o pam ohufoɔ na deɛ bɛyɛ biara no ɔbɛto ne bɛɛma aboa gyata ɔno wire mu a wɔda yi sɛbesɛbe wɔyɛ ɔhene ɛneɛ gyata na henie mu n'ani ɛden ɛne sɛneɛ wɔbɔ ne ho soɔ nti ɛmoadom anka yɛ mfani ni agorɔ sɛ yɛhu sɛ nana gyata bom pɛ na obi ɛpɛ baabi ne ti awora na monhwɛ gyata na wasi twene so ɛwɔ kwaye ni mu sɛ kwaye yi mu ɛnɛ da yi ɛmu obie mpie kyerɛ sɛ me ne me yere ɛne mabusua nyinaa yɛati asim na yɛabɛdi agorɔ enti yɛagorɔ a yɛbɛdi no yɛmpɛ sɛ aboa biara de n'ani bɛhwɛ bi enti sɛ woyɛ aboa sɛ woso anaa wusa na woba bɛtisi kwaye yi mu na sɛ yɛnyawo a yɛbɛkyew yɛkyew a yɛmfa mmara biara nya adwuma yɛbɛwew aku afiri ewiase tiɛ neɛ yɛsii twene so kaa saa asɛm wei no ɛmoadoma nyinaa ma wɔn mu ani ada hɔ kyerɛ sɛ nana gyata na akasa yi gyata nso deɛ wɔ kasa a wakasa o wo ne hwan kɔka sɛ wɔ kɔnfoɔ ne se kɔɔ ntiɛ neɛ te saa deɛ a obiara bɛyɛ din ɛwɔ mpasua ne so obiara bɛda kyerɛ sɛ nana gyata na aka obiara mpie na kɔhwɛ sɛ wobɛnya wotie didi mu a na wei na saa da no ɔbɔmɔfoɔ ɛne ne kraman aba wiram sɛbesɛbe na kraman deɛ onye wiremboa enti onim twene no sɛneɛ yɛabɔ wɔ kwaye di mu ɛne sɛneɛ moadoma ɛnso hunuɔ na wei na ɔnom namu a wɔnom nya hwee ɛne ɔkraman hwiahwianya kɔhuu sɛ kusibɔn bi ɛda hɔ ɛna ɛneɛ wɔyere ne ho ɛde napere yi wɔde dwi na wɔde dwi na wɔde yi na tiegu na wɔde yi na tiegu ne nyinaa no na ne wura deɛ waka akyire o enti wɔyere ne ho asɛ bɛyɛ akusie ne bɛpie opie pɛ na gye so ɔde asa no kusie nso wɔ kwaye ni mu kusie nim dawura na nagyata abɔ enti kusie yam hyehye no buai dawura na nagyata abɔ yi me ba bɛpie kyerɛ sɛ ɔkraman so taa me do wɔkye me pɛ ɔkokume ɔde me kɔma agya bɔmɔfoɔ ma ne de akɔbɔ nkwan piapia enti sesei kosie nkosi kɔda nkɔda menya dɛn ɛwɔ mabrabɔ mu saa na kusie bobo ho abobo ya na kusie hyɛ mu yi mu ɛna odie empofiri mu a ɛna kusie ɛbɔne tohwe pau na kraman taa ne do ɛne akusie ne wura ha na ɔde ne fa ha na ɔde ne sene ha na ɔde ne hyɛ ha ne nyinaa na kraman di n'akyi na wow enti deda akusie ɛde kraman nam kwaye ni mu a kraman yɛ na kraman nim sɛ na nagyata abɔ saa dawuro ne nti ɛna gyata ɛne n'abusua tee sɛ dede wɔ kwaye yi mu na hwan no ɔno deɛ ɔyɛ bɛrima na wɔnsuro miɛ
na maka se ema wo bia mpie na sa nipa kro ne de ana abo akro ne de wa bia ne ene kai na jata tie sim hwanya no abom wow isu obusa se hwanya e na atie si kwa ye ni mu na wo bu ne mra so no oto nani enu ohunu se kraman e dimirika kraman di onim so oni ni wura na ba wiram wa ba wiram ne so de wo sonsompa entia ne yete saa de akusie na wonya no onfa de ho nche no ena ne jata nso tisi mu na odi aboa kraman yechi entia ne gbugbura na jata sano gbugbura na we na kusie hu se kraman ya to no kire se jata nso di kraman yechi kraman ye hu se jata nso taa ne so ena kusie ka kire se he kwaye yi mu ni nyina no odi mirika o na jata abodawuro se na mu obi ampie wo ye fiaboa wo ye nipa boa wa ba wira yi mu wo wa ba be pamia mapie firi mu bo mu abotohwe sa bre ya ye ka sei na jata ne di echi no se ye yi so wachewa obekun ena won so chemia unso obekume entie ne yete sa de a ma me ni umienu nkamom se ya nkam mu a mi mewu wonso obewu oka sa no na krama ye hunu entie ne gigi kusie dimrika na kusie ko pedua bi so froye na jata de gu krama so de mu odin baby ye duru no wo ya to kraman ena kusie ka kire kraman se wankume de a ene emirika mutuo no mpofiri mu a gina bura na face jata na ye hwede jata beye kraman so tie kusie asem enti mirika ne koso no mpofiri mu ana kraman gina bura eno pege ne nan no eno face na jata ti na jata gina ho na enioma nam ni trim akwa wei oni kwa yeyimu di aboa bi asuro me akwa wei oyefi aboa one bofo nso ne nam bofo nso kuratuo enti sa akwa wei yatumi agina brane no ofesi mi ene ye kire se bia ni wurade tuo ba ene jata dan ne ho one ekono hwew na bofo kura ni ho na kusie de onimde ekoso wo kwaye ni mo kusie na ma kraman adwen saa ma wo no nso gina aye o jata de ta kraman so ta ne so no kraman di akokoduro gina aye kraman ye hufo osuro jata nya no obeko no nanso wodane bema empofiri mu gina agburanyi no jata dan nani esa akoya wa nche kraman ya anwe saa netie ewa abrabo yi mu ehunehuna no adoso enyumam ehunehuna na doso ye be hunehuna o sese ya me na me ye adwuma wura ntidian ye se aboa no se ne ho be ye fa eye ne ntakra anoma no ne ntakra sebe fode fanyinam kwatre kwa enti adwuma wura wo se ne ye wa ye nyina ye woni ye wadwuma ma o enti jasa ehunehuna no media me kame ho a o kan ho ade en bedru dabi ono mo ewo ho nyina be dwane afiri ho saa bre na be hu se o hia nipa media me fie dia me kame ho a kan ho koso a kan ho se sie nipa nyina yi wa ma wadane yankonam e ka wo nkona nke nipa be kaso asum hwe ha wo ha dwen media me na me woska ena ye den sika nipa men wo enkasa enei uhia nipa o opese nipa ba ho enso nipa ma abusuya panyini he media abusuya we mu de me ye kan ka bi de me meka na eko wo kan ye ene obi ayi wa ma asem ba wo nko ana anam eto de bia ya susu pam nipa na se wo pam no a bedru dabi nipa no begina wone wo betete atoto eho na abehu sese nipa na ne ho des ne ho ebasa wanim guase ye kentema enti enei se wo pam hufu a hyane nso se wo gu ne so na wo taa ne so ugu ne so na wo taa ne so no ebe ye kakra amono nso agina brane ede ani ehunu wo kura mu asofo binom ye de hu hye nipa mu ena wo ye we ye sei ebi kura tumi de won nan tumi si amanfo yam tumi ye me chante ama passport wa be mpaboam ni nyina ye hunu bi wo kura mu enioma baby na asofo binom anye eba na wi ye sankofo no owei ye musa ye ho wa pam hufuo no na wa
wobɛto ne bɛɛma ɛnɛ nipa ani ada hɔ ti sɛ woyɛ sɔfo na wanka asɛm no na woyɛ wo ho sɛ ina huhum mu no ɛna sunsum mu no wanhwɛ yi a w'anim bɛkuri ase nti yɛ asusu pam hofoɔ no na wansusu ampam no a wobɛto ne bɛɛma ɛhɔ ɛna wobɛhu sɛ sɛbe wo sɛ wonyɛ bɛɛma ɛna wiei Krobea masɛm nie ɔbaa de akyea me akra yoo oni kasa piao yɛna nyame ase na yɛnkyɛ yɛ tiefoɔ nyinaa titiri wɔn a wɔn abiebie mu no ha bi te sɛ agyaboakye ɛwɔ maazi a ɔtɔn paint obiebie mu akra ti wɔ maazi hɔ na wonim sɛ nana Yaw Safo paso ampa ememman hene konti hene wonim sɛ ɔfrɛ me ɔsɛ Nana Krobea me sɛ akora ɔse nananom atra nkonnwa wɔ mmem asi nkonnwa na yɛbia fidie no ɛdam ɛna ɛgyigum Asem Beba Dabi enti ɛnɛ nananom nkonnwa asofoɔ ɛwɔ ahafo mmem nana man hene konti hene ɛne nananom nka yɛ nyinaa awia yi yɛma mu nyinaa piafo titiri wotie ɛnyasɛm ketewa akra sɛ saa na ewiase te o obi wɔ hɔ a wahunahuna no a ebia ebuo no ɔde ma wo Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ obuo hɔ yi enye suro tie bia enye suro na osuro wɔ na emom ebia ebuo ɛne obuo ana bibi ɛne ɔde nani atoɔ ne saa ne ntene wo ye ne sɛ deɛ nani ɔde nani atoɔ no ana ebuo no firi hɔ a afei ebewie wo sɛ wapam no akɔto ne hufuo no enti afei deɛ woto ne bɛɛma ɛfiri sɛ ewiase a wɔhɔ yi ɛduru baabi a wotumi nante a na wakɔduru deɛ bɛba mmra ɛgya nhyɛn deɛ bɛsi nsi nkwanta wonya duru hɔ a deɛ bɛka ne sɛ ewu nkwa deɛ bɛsi nsi ɛka nipa abrabɔ ho ɛduru berɛ bi a wobɛduru saa bea no afei deɛ bɛsi nsi deɛ bɛba mmra afei no na wagyina ebi na kraman yɛɛyɛ no deɛ na wadu no na wɔ sɛ waduru deɛ bɛsi nsi gyanhyɛn deɛ bɛba mmra nkwanta afei deɛ bɛsi nsi no wagyina kume wotumi kumi akume me so matumi ku agɔ deɛ adu ne deɛ ɛyɛ wu awu nkwa ne mienu enti obia bɛtumi awu ɛna sɛ ne etie bia nyame abɛkum ndi yɛ nyina wɔ ne anti nyina afei ɔsebɔ hunu sɛ dabi deɛ aduru no sɛ de akoa no wasi ate agyina no ebi kura no waduro bi ebi ane dufa bi hyɛ no ho ebi ana sɛ baabi wɔ no ebi ana bansiri bi da n'asene ti ma hwɛ yi a mɛgye anim guaseɛ so wɔn hunu sɛ kraman so atumi abo me wɔ ha so deɛ wɔn suro mi ni nyinaa no wɔn na suro bi bio kusie tɛ baabi nso hwɛ de bɔ sɛ na nakora sɛ wɔnyɛ huwo sɛ hu ni kutre yɛ edi sɛ wɔte hɔ na ne obi te na sɛ wo hunahuna no wo tata no na sɛ wɔyɛ din a ebia na nyɛ ahoɔden na wɔni o ana timi na wɔntimi o na ebia na wɔde n'ani ato bibi ebia na wɔ ebuo bi ɛna wɔde ma wɔ sɛ ɔma ne firi hɔ a ɔbɛte agyina good afei no ɔbɛka sɛ ai ɛsɛ wo na abɔ me sigu manum kura no a tutu na manum nsuo manum koko sɛ wo na ama maduane die nti adwuma wura ɛna ataataa me ɔhene mete ukuro mu nti ɛna wo taataa me ebia oposini me ne wo na yɛ adwuma nti wo taataa me enti sɛ ɛnam wo so na medidie wo bɛgye mframa na firi mu kura agye afei sɛ wo na abɔ me sigu manum kura tutu na afei deɛ manum koko ma brɛw saa ne ɔhwɛ yi a obi bɛyɛ wo edi ɛnɛ ɛyɛ adesua ma yɛn ne a yɛpam yɛn ɛna yɛ adesua ma yɛn so a yɛpam obi yɛhunahuna ano no ɛhɔ sɛ yɛkae sɛ wanhwɛ yi a daakye bi ne sɛ na besie wo so a yɛpam wɔ no ɛduru baabi a ma deɛ besie si mmra sure wo so tigyina sure na ebi a nkunimdie ɛbɛyɛ wo dea meda ase eburo awia yi nanabo a mahu sɛ wajoin ne show no live ɔse akora yɛ Krobea Asante nanabo anie nyankopɔn ɛnyɛ wo kɛse Kobi Sanflex ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante yi mema mo adwuma o wadama adwuma da ase eburo me de hye ɛna wie yi onso wabɛjoin ne show no nyankopɔn nyɛ wo kɛse ontutu onso anamɔ emfansi na ɔmoa wo ɛwɔ akwanuasa ahodoɔ nyinaa so ɛna wie yi Kobi Sanflex mahu nyankopɔn nyɛ wo kɛse Kwabena Matthew mahu sɛ onso ne sɛ wa mawuram ya ɛna wie mo abɛjoin ne show no live
and then we da mo ase eburu Morgan well done and was thank you senior and there was someone waka no nana ya Krobea Asante emu edu ene die wo tie badwemba onfemu aba na onfentu ne hofo I am a foreigner ono so aba ahoma ne so ene o se akra ya Krobea Asante asemu a waka no emu edu mundi aku gracious mehu se wonso abewuram ene wi Nyankopon nya okese o se akra Krobea ye chiachia mu eburu majesty o se na ya Krobea Asante we are very proud of you ene ye show live e wo Dubai yate majesty Nyankopon nya okese be kwai denya ase ena se wa nso wo ene o se na ya Krobea ene wi ye nso ye wo denya ase ye nso ye show feels ene o se akra Krobea wasemu a wakan nei nana emu edu se nipa oduru die besi bia nsi junction a ehu pa sa de we nipa etie bia nhyɛ ne nso wobɛyɛ nipa no ade bia afei de beduru baabi no na fono no ɔse de besi bia nsi se nipa duru sa junction na ehu Abdul Adams and was a good boss nana ya Krobea Asante Nyankopon hyira wate ɛna wi ka ho Ike and was ya Krobea yansuye nie Mary Cruz GH also ogye amanie apese makana dani Krobea jatanie wunimme pa awia yehia adofo ye ba besom enra ye kontokwa bi ewa afidie yi so na eye apana one ne yere Mayuba onom ntokwa ene enra ebe afidie yi so oba no sebe kyerese one be ma no atena wono ye basare ni be ma no nso eye dagati ana grusi ono nso ye grusi ni na combination no de omo abawu mienu no achi no sebe ebro de bro according to oba no be ma ne bro no pa to de bi otumi topiti o collapse em ye de ne koto ayarsa be nyina ma wo hunu sa ade we die so otena ho ewuo de beje so onu nso duru die besie bia nsi janhye no enti oyo ya free Ghana ko Dubai se ni okoto na bra boso wo ho no okoye gya ne ma na kire no ni o ma ne nkwada na efam no ompe oba tan ne yem ene o san atwa alupre fair ene o free Dubai ho ene o fair alupre esan de ba Ghana se ni oba behwe ne ma na wabetena ho a emfie nkono se bebe ma no a one na ware no grusi ni na busua frɛ no a ɔma sebe watena simfie nkono sebe waya abaya oba wanya mfinhye aduanan mienu minus simfie nkono na che se aduasa bibi ni akire wonya bi nweda eno ye baako afi ba mayi mana konhoma eno ye mienu efi a wonu mu asie kura no sese wonte ho enti se be ma no mpe no bie wa onfa ne nkoma na busua wo wi a ajapade a wonu mu ye no ne chefa a wodie no be ma ne mfama no onhwe ne ma na wono nso enya ne ho na je so onu nso nya bia na so obewe a na ene ono nso awe atena ne baabi odi asemi ba ye no ye frɛ be ma no to nsa frɛ no wa afidie yi so ntie nra ena apana wono nso eba ye be kyerɛ ne diem sɛ me nso me ye truck kɛse driver na me yire ntie masɛm manya adwuma ewo Nigeria dongote ya mekɔ me ba mafrɛ me yire wo ba wowai wo se me wotama me wonkran wonkran sɛn ada ho na akɔ se me come sister ho meanwhile sa aba ya ne nso kra anya ne sister aba ya no ye ne nyonko na oba wono sabe onware ye oba onwoda na wo oba wa wo san ye wa afo wo sesa ho akɔ akɔso ye no na sabe afutuo ba no de betu ti oka kire ne yire nso nsansan mre kumase omesen oba na ama kosi se oba na ba ye beyi ne nuoma free ni fie se won okɔ ontumi ne ntena bio enkwada ne hwɛ no ono oba ne kɔ oboga ofiri Dubai ba no ne tenai ma ne bra mokra ka so o ma ware oba wo ho kire se na ga ne ntene maame kasa ba sare ani guruchifo kasa enhia entine maame ka se ni onware de obetumi ne na kasa wo ho ma ni nuanom kofa oba bi prudence ne bai so ono no onware no wa sa ga ne nso kra akɔgye bosia de ma ne yere so ono nso mfanya adwuma eno ebe ye ne ka ma ono be ma no ne ba betua mu bi enti ni nkosie ene ne nkoba ene se on de oda so ware ne yere enti se ga no se
omagyae a oboa na so ono kra no na mamre mu no so ono wu a se ga ni ho a yesie na enye yie eni ebusa an so owura se eni woda so wa ne de a emfie nkuru nie wabona konhoma wo se daabi emfie nkuru nie se ne esese oba ne husisi ne ho so se oba no wo ye bi ma no wo se daabi na eni awade na wo ware no na eni asechire pa ne sei wo ni bi a ho ne te wo se ha mini bi nete ewo mi fie ho na wo de wo bi no ni bie na bre no no so te na busu amfie brei na eni ekọ anase eba ntie no a ebe ye gidigidi pa enya asam ketwa ewo afidie so ye wie ye no ye de ko fitiam ekọ fitiam no oba ade esi makro ne fa de ni kosi to akra me da se na enya asam ketwa na afa ye kodru fikitwa mu ne de asam ne kodane afidie su ya de wo mo tie hu se na be ma na pa ya na enya agro ya ne bo ase ne bo so asam de obobo obi ma obi a wotie bi ehunu senia krache no ne koko ana akoma eda ne yamu no etie nti ebra ye si fom wieye no a ye ko fitie mu ne de nyame ani na be ma no abafom nti de na wo kan ne se oba no nyai bibia emanenka na wo mo entina efrise enkwada ni nti sabre kura no ama ka kese a wotwi no enkwada ni nti ontimi enko kwantenten sa ndi ama se taxi na eja wode dada no se be ya obetumi ehunu nkwada no na nkwada no nkoye basa ni se amanfo a wo mutifie ho ma bi na duru ba bi a na ama wo musika se mumfanya aduane ma nkwada no enye sa age se wono pon tem no ba be ya aduane moa ma abrabo no enkoso de se ni de oba no waye oba no bia no onyai emfanche na omunsan entena sa awarefo na wo monhwe nkwada no na oba ni gina ne wogina so wono de afa na ni suo yi pa de onfa na abrabo nche chacha makabra ai on san fa no nkoto asem wiemu efiri se wo ma opapa ani wonua mo ne omo ban no nyina frɛ be ma no ebire bi atwamu beba na ama enti wo mo nso so omo frɛ ne phone so ansɛm a woka no enti ama anuafo no bi ene papa no mu bi aka sɛ wona ade ho sa awade we pa de sɛ wobɛkɔ a BBC a yɛn pa de yɛn fa ho enti ama wo no nso so abohu beba no si bibi ansi bio na mpo sɛ onware no a efie ni si hɔ ɔmɛtenam na ɔmɛhwɛ ne ma sɛ onware no a efie no wɔ hɔ ɔmɛtena fie hɔ na ɔnhwɛ enkwada no akra oba na koma de eda so wɔ soro sɛ saa ne tie de a ɛne enkwada no be ma ne mfa ne ma no wo mo ɛma no na wɔno nso mfa ne nkɔ ba bi a wɔwɔ no na wɔn kɔhwɛ no enti akra ɛkɔyɛ atwema mentwe sɛ ya enti ansi ɛna yɛ ma yɛ ho na wɔtwe sɛ obi ya nkwada na yɛ nkɔbɔ mpaye na yɛ hwɛ ne nyankopɔn bɛka ne na wɔtwe da no na yɛ ba bedu a de ebesie no ya toa so afiri hɔ enti akra yɛ kɔ fitie mu a sei ɛna nro asɛm no ekosi yɛ okay me da se eburu awia yi ɛne de onso wama etiefoɔ atibie ɛnɛ Eugene Kwabena Maradona of Utek FM mama good afternoon Eugene ɛnɛ me wɔ mawura bi ɛwɔ manim ha maame akɔ aba bra wanim wobɛka sa agu bibi mu udin de sɛ mawura pa cho me de homeda me brofu de so de yuri jana usu udin de homeda pa cho ai okay ada ya wo homeda na pa cho na esebi maame mu kojidi ti ya wo homeda no ɛna on se ne ya fro homeda pa cho ai na mu abrofu din de Regina usu Regina owusu okay enti maame homeda ena awia yi ade na mo dia mami owo manim hai na wo firi he na ba ya oba homeda pa cho me firi be kwai kokotro asante be kwai pa cho ai kokotro ai ehwa na wo firi na ehwa na wote pa cho ai adwuma be na ayo ewo kokotro ho pa cho ku adwuma pa cho ai ene oba homeda awia yi asem ben ene de waba menema tiefo ne mabedwafo nyina anim
ba chow masma me de ba ne say e ba dollars afa blanty bi e fra no Kwame Asamoah na ni dine de fra no de fanboy dia dodo na de fra ne say sa fanboy Oba Doris ne be ma na okofa ye no Kwame Asamoah no e na dia dodo na de fra ne fanboy tu no de pay o fanboy you know the pay yen hwai say bi asa fanboy we de oye killer tua na so oye killer tua yen hwai okay fanboy yen to aso oba fa me ba no eja sam mi de mi ntumi nwale me ba en oba fa na ne to nti ye say ye ne ho ade wo se wo be ye ema wonen ne to ma wo bla mu fla bru kire bai ye be fla mi firi onu ankasa mu firi ho be bia mi firi ho kokotro ho ai ne wo fa ne maame no nyina ho no mo na ne maame ko wale asachiri eno maka ho enti oba ye no mo fla mi maame ba asachiri ho mo de kai be fa kwa no mabodwa gati se de mabodwa ti mi ko ya asama mbusa mi se si a mbusa kwa me se me bai eni wa fa ba ko bi ka wo mienu ha no pe no be ma fanboy na fa oba ba ko aka ho bai ho ena adwabo na awokọ ya na abusua bọ no abusua ne frɛ fanboy abusa ne sen se e ma ni mienu a wa fa no ne bla no fra buchire e ba ye no busa nse omu mienu no wonyi di obewa no se fanboy na wo no o meye ne ho ade okay me konso me ne me baba ya ba ko ya ta woni di wo ya chiri me ne ne ko he eti e ko ya no se a wo ya no obewa no oso obeware Doris e ma ne blan mo ka chese se obewa ne dia ene ye ne ho ade ma ye hu wo so wate wo beye e ma me kura me de fatu kan sem bebre e de kire wo mo ka kire da amase afi wo ya chin ho ade no ama awade no nso enkoyi afi de me ensa me beye kakra bia no yale e ma me de ne tua na mo me kwa no ese eduabo na okofa wo baby hwan kofa wo baby fambo ene sa kofa wo baby asoa ene ma duabo no abem na chese sa ba na fambo isa kofa no ono na abo ba Doris nsu dua yase wo ebo obi na wo boy no wo suro nti wo dimirika be ka kire me se wo ya bo ne dua nti me nso me bo ne bi enti me bo no me suro nti ma me be ka kire wo ne yakodane dua no me nso me tu mirika na mahwie me dua no tu mirika ekosa ye honsuo edibidi etum edimirika kɔ me kɔye no ekogira be ma ne kura amra me na ne na edin ya fra ne brema wo mo wo eblai ansa wo ba me adane dua no say edane ne we ba ko na sa abo we akiri ndi enim na oba foforo na bo oba Doris ye akiri wono a oba no wo ne no ko adanu anu wone no ko ye no moko dane wie ye no no asan abo be ye akiri wa bo na akiri ye nsu ye nim eti wo mu a wo se ma me haya me ya saa no ko doctor ya ho nso doctor wo enti me ye na ja sakura ne ho ma no eti wo ye so obeku okunukuru mo ne ne ya afu bi e wa sakiri ho eti wo koi wone ne kwala anu enu koi ma wo mu ka sa de chi ombasa aba ade chi ne wo mu amba nti mi hwe tamu na tamu kwa na me se mefre no ti mi fra no wa amfa ena ne kito ya me ne ba yi ko fa afun se na wo su sani ya funu obu fa so na obayi su e wa asachiri ho be ma no su ni ho wo kofu ma ko paduane abeton no nyi bi atoduane ama ne nkwala na di enti ho ana mi fra kuya wo sante na mse ado se mesu sani ya fuye ne ya obu fa so na mse na kabi wai wo se kabi nsu su bi ti na me wabo mesu se me ye bodwa akakra bi wabontin na me ma me ho so nti me ni me dwata ade nya na me fa akai eni asachiri ho oba tan me ko na owo dem na wo su pa ho na me yase o me emra eti kasa nya mu no esu no mu no na ni kunu ni nua ba ko ho ye fe na Japan yeso wo fre onua no yese won fa no nko ba bi me hwe bosum bi wo won fa no nko yeso wo ko
na se bibi enimu a ebehu se ayasa no we wa bodwam afa na kira bodwaman enu nti na eba saa na ni nua na ka kire no bi ni nua famboy no se bia oba dorisi afa famboy echi abo adwaman enti na aba ne saa enti wono so eni ne sim ekọ asachiri wa abosum no so so okwa no se enam okwa ame no so enu amakola ye nya yade ti sa akola yi wu ya na wo no wakun enti se no ye hia wo dendenden sa wo beba wa amakola no bewu me kwa enso ampani ampa na kura yi bu fa so dendenden ne yam enti ekọ bosum no so kwa ame no de ne echina wa amba nti me yese nso me hwa mamba ne mu ti bosum no betumi dia onye hu bibi mame oso obaji modwa abaako kosua crate oni nsa kotoa sika 12 million aduru bunum me hwe na nya dia menya prepare no menya me yese me de me ba na beko me kurom me de me kom me kurom kra na ko wudia eho ye me kurom ti me fa me ba ne me na nafo no mienu me do mo ekọ ti aye na me wo ho ana me sa ti hine pa na minima me dem bebe ko ame fie me wo ma ba ya ba ko nso wo si ante mi ni bebe mi ni me kunu obi bo yedua sa ye ko wona hwe ma ante me so me ma me pani no me di wanim na yakọ ti wodi manim ama ye ko na emom di onim do ale si die bi ni si be kwa abonti so aye ko di wodi ni bia wira ho yi osun yese wa sorry ni nipadua so wa ya ukura timi duru hon ye ko duru se timi ko duru no se wo be anti ada no watara ma wo be ya wu awie abaya kama se wa mena wu awie waka saram se na mpa cha onyamia no se so ma pa aduma me fira no pa no nu ne fa atran se akobobe kobono nsia ma pon ne mo me hwase de akure ya se ayeya me nhwe safa no ko nti me ma na duro kakra sra na me de bi nso asra o chese bibia nso sasa bia ni wachiri o man bi sra no man bi sra no se mo fa no ko me ko da aduada msa benanda o ka che me se oku ya wada na me mendem ba ko me mfa no mra na me se mate nti hwa me baba ko nso ate be kwai na me se ye se ade aduru nya de ametumi ne na tena ho amna ko si me menda na mako nti ene na kire nyambo a mekwa akoda be kwai ana papa na meduru na me demba nko peni ampa me koda be kwai ana papa na meduru kuro no so nti meduru na mase ba ko nso nti meduru ono na me frɛ no no Jesu ti sɛ wɔ no nso na ne nipa bi a wɔ ne ti wɔ no no wɔ kansa enkofo ya ayinu ti me kɔ me wɔ boa me ye bibia ti e kɔ ka sɛ ye to enkosua na amfade a ye betwa kokɔ na abehunu me bɛya sɛ de me ka ya na ya werɛ hosɛm nti ye kɔ sua no so e kɔ ye no kɔto kosua amfa na ya to na amfa ato ne mi ansa amfa sɛ ya nte basamos ɛde mo nkotodwe na mo nsira wurande ebu nkotodwe wo kura de ontu mo nkotodwe ni bi anso yesu wo mu bi ene masem ebu nkotodwe ensa da ensem nana yesire wo ni wono aka kanchi ya ensu a woni mi din eni ne woni mi din mo nyina mo nya baako na mo mo makoda na de wo gina ɛde pani ampa ompa ye no kanchi sa otu kosua na fa otu de tosu mi na fa otu de tosu mi ansa na fa wo se mo nsori ye sori obusa se e dia na me baba da na sinam so ya me bua me na sa ne ho ye ne dina abua musika 2 million ene broni nsa baako de obenya no de menya no no so de mo fa no kofi na mo nko ana no so omo wa besire bi wo ho a wono na akosi no so ansa na obeye bibia ma ansa na wo mo de wa konsu no so ekwa no ma me do se me fe me kunsu me no amane no ma wano men bibi no na kasa gumde na me no amane no na me de no be fie timba na me no no te ya sade ne ho ba nkaka asidan kwa me asa no me ntumi nkotu yai akora yi yale osodi oseme ha
ɔno nso ɔyɛ bodwa kakra ɔno mu ɛnyɛ okuta nkwalaa mmienu to ɔno mu si abɔnten ɛtɔm fidie ɔyɛ ɔsemi ha ɔsemi ana mama no so na mede no kɔ doctor wo yɛ hɔ mede no kɔ doctor ma mefrɛ ni kunu sɛ ne yere yare yɛfu yadeɛ bi akye no enti mede no aba ɔda doctor nti wɔmmra anaa wɔnsande esika ne mfentua ɔka kyerɛ me sɛ wɔsande no 1 million nti sɛ mede no akɔto yɛ kurom hɔ doctor na sɛ kaba ɛne wɔbɛka hɔ fanboy na ɛka saa asɛm ne kyerɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ fanboy no de pay kila ntua wɔnka hɔ menwu yɛ yi deɛ wɔnka hɔ ɛkwan biara so no mentoma no mɛtɔ anaa me ho ne mɛtɔ ne a mewu metɔn na sɛ meyi na mewu koraa na mba ne te ase a mepɛ meka saa kyerɛ wo no nso hɔ ana wɔkate ne fo paniampa wɔ a metua ɛna metua ka no ɛna meyi me bɛyi na ɔbɛɛfie ɔbɛyɛ nkakrakrakra wɔ hɔ saa anoanoa no mu fɛde ɛho bibia yɛ no ɔsɛ ante me nan ɛti na menim sɛ aseda no a menya sika nkɔda a bɛɛma no ase no nti na aba saa ɛfiri sɛ mede firi hɔ baa yɛ anka no ho ani ɛfiri hɔ no yadeɛ no toɔtoa so saa nti ɛma kola yi ɛnya hotɔ menya taase kora ntɔ me nsɛm meka so na mede me ba baako no so ɛnam ɔno so mede ne nam ɛti na madwena yɛ mehee nti hɔ ana mena na mpagya mede no kɔɔ doctor yɛ hɔ yɛkɔgye ne too hɔ yɛyii no meka 20 million aberanteɛ yɛyɛyɛyɛyɛ wantua na yɛtua ne nan da kuru bia 3 days bia nkɔmia 300 3 days bia 300 na madam bi wɔ hɔ ɛni ne fie bɔ no ɔsɛ daabi sɛ wosi bɔka no ɛyɛ ma homti nti ɛne ɛte saa deɛ a memia ne fie ama mo mɛkyerɛ mo duro no makɔtɔ memia mo fie ama mo na mesemate ɔkyerɛ duro no ma ne yɛkɔtɔɛ 3 days bia no obɛmia ma 3 days bia no obɛmia ma ana ma ne nan ayɛ sɛ ɛfiri hɔ no ahotɔ de ahotɔ no akɔdɛ wɔnya bi da ɛfiri ha na ɛkɔ ha na mede no kɔ doctor na anu yaa mɛfa nsa mede no kɔ akora na atwe ma meka sɛ ɛsimi lɛ na anu yaa ɔbaa berɛ wa ba me sɛ ɛti nkwala mmienu nso kuta no me nso me saa kuta ɛma me kuta nananom nso mehwɛ a mebɛma ahwɛ wobɛwu agya nkwala no mmienu wɔwu nso a ɛbɛha me mentumi nhwɛ nkwala ketewa yi tembia mɛhwɛ ɔmo anim koraa no maanya me koraa mɛsa awu agya nkwalaa no na ho ana ɛhwɛ wɔ mu ɛne sɛ meba na mede mebɛyɛ aba mama ne a mede ba sɛsi a aberewe yi ɛdeɛ ne hia wo paa ka kyerɛ Nana Krobea ne sɛ deɛ hia me ne sɛ mepɛ sɛ bɛɛma no wɔhwɛ wɔ bɛɛma no ho yɛ ne dene na meka amabɔ no nyinaa wɔtu ama mede ka no ɛka no deɛ nyame anim meka sɛ nka meka deɛ a Nana Krobea kame kan 100 kura na kama anke bi enso media mese mede ni nyina akyɛ 50 million on fa mmerem no hwɛ akora yi ma ne ho ntɔ no hwɛ ne ba no meni ni asɛm bia ne ba de nso wɔnhwɛ no ne ba nso wɔnhwɛ no ɔne na wo sɛ ba ko pɛ ɛna meka sɛ nka wɔ ba ko ka nso papa onya ka accident ama ne na mi nyina yɛ ɔno wo bɛyi wɔ baako Kevin no ɛka ho ɛma ɔno ne papa no enya akwanhyia ne atwa ne na mi yenu nyina wɔde wɔ hɔ wɔde sɛ ya de sɛ de wɔ wa ho de ɔte ase a ko ba hwɛ ntimi fa sɛ si an wɔde wɔ ya te ase awu nti oni ahoɔden a wɔbɛde bɛhwɛ ne ba nso na ni gye ne ba no ho paa enti sɛ masema me ba ya ne bɛto anim ɛno no atiefo maame homeda ɛna ɛwɔ m'anim ha yi kyerɛ sɛ wama ne baata yesu no adadi sisi yɛ a me ne wo kasa yi ɛnkɔ no baabi a wadure yi kanyi ɔno na ɛsɛ sɛ ɔbrɛ de ma ho ɛnka yɛ ne ma ne mom ɛna ɛsɛ sɛ ɛbrɛ de ho ɔbaa brewa ɔyɛ ni bodwa ɔkɔ na fuom nkakra di obenya ka ne mani mom na ɛbɛsɔ ne so no apɛ bibi kakra saa de aka ɔbaa brewa ho ɛnso ɛdɛhwɛ ɔno na ɛsɛ bɔ ne mane ho ka sɛbe idru de ɛden a yɛboa nipa sɛbe dinka ka kyerɛ ɔsɛ fanboy no de pay fanboy kilantua
ba fanboy o ye gentle my dear utua sabe mi ti hoi sei me ye fanboy yeah dabre ye oba ade ya mo nhwe na ni mu ma me ti hoi me ye fanboy me mpe on tokwa wo hwehwe masuya gunan kama esoso oho me hwini me na nakwadwobrenya onnanya ntokwa no wo twape ase no a me wadi matema me hwini na ade bedi matem wadi nki ato ne ho pia ma wo enti owie dia ene ye dia ka ye mungamu between woni ni mienu oho hwemani eyakufo dia yi bia eduru Friday say kura dia na ene asoa zoom imani no ma for hwe na ye sexy eye me so be your fanboy yeah na mani na ye sexy eye we kofo de ni bia ni we me kofo pe ene wo bi na me so me be fa papa kofo de no dabi me de ne ye sexy na do kofo enti me papa kofo ani no ebi na me ye kura me former president what you say o de mo mehwe me se me nya fanboy a ba me I pay na wo de wo ye fanboy na se wuntua se nyo na tiefo ma me ne ba Doris ya wo ka ne ho asem no akwada no ne ho fe ne ho nwi de mi hu mponie se wo hwe awura na ni nton a oyare mponie na ni nton nwi nani ntonwi se wo hwe abaya no na onse saade we wo ma ho ye me fepa ni tinwi no na ebia ba ne moma so asenkrowin nkakra bi wo ye me fe wo ma ho ye fe me hu oba wo bia na se sa ba ne pa nimme no opai me o nana de wo hu bia me yama no your friends say babies ye jakwa me enti agay o babies ni bi Doris on what to say damia no nana abaya kokko bi o mo nhwe kokko wayare mponi o we wanten kran wanti kumase wanti takrade wanti bekwa ikurobu mpo wote bekwa kokotro wokala nie sa won srai me oba say de one ne wo a oba ho afo oba ne ho fe de se onya bi akrokro no na nyem no one ne wo a oba ho afe ne ba odi na chi ba akora ne ho fe kilantua ba no ne ho fe etiefo kilantua akonyim obi won hwe ne ba ene ye de na ba yanim ha no kilantua ba no ne ho fe akora maame ne ho efe fa maame ne to so yimi free so yimi eduru sa abre ya wo de memfa me ho fa ma ne ho ate asante hwehwe gen na no na hwe na ninton sese wo so ate mponie sese ya memfa ne se mesra mi ka o wasai mponie eko be manti na mtimi kura no munsu na wuntumi no munsu mpo wo ni kilantua empna foforo kokokon na make her say krum ho ni na go fine o de me kon yen but na yiri we na on one minim ni sa me hunu de kofe why na kofa mu krum ho ni bio fan boy na ba e krum ho no be fa o ba ho sa kan me wona make her say duabo ne be mu dai na wo ko hu ya wo ne kobro mu nua wo toland bi se odi enti mi na na so bu a mede na eniema me na me de ko enti o fra me say me fa de emre me ko na gani sidi na so site wo kasi bet na me hu nkofo aka kilantua site ho no de oba asan kwa akosi ne na so wo ho na me ne gani di bom wo site wo ai e de bom ti ge ade to fom ti wo mo hwere e ko na asemi meti me ge no ya kucha obi aso bata sasa na bla ho yi site wo na wo de ge ne won de na e omo hi na ase ka no mbe so mbeka edranwumle no mbeda
Wase me pe network ayade se wakoda ge ne ho. Opede Network ayade. Ade kokotro network ni ho. Se o yesa na wakoda ge ne ho no na se oba be wan mu otum se na ade na watu atra bo ne se na hade ahe wase ai. Me pe network nsa me tana se ai black am de we bio. Eti network ntina wati mitra want ya to wine too. We be ka se bia adam ne danso. Una ho. Wakoda wakotro ho mo age ne ho no mo ade chia no heda ahomache no tu mu ade e che no. Wa bi fi abehye abeda enso bi si pro no kra me mie no what me bo pro ni mana pro pese no so bi fi o ye behind dan be bia akoda to aso no mu se ho na afiri bana sisi e bibi ye wo mbeka sem no net ye enso nyame no neda ukoda ga ere ho na de be hye no be fi me ke kan to kwa na wo blo me mam papa me di sun kwa ko kire ma me ga no dia shim kra nse o bai fi abne be ma ni timo o bai a me beda na me so beda dai babe o beda he then ana was dan na no kunu ma be na msebla na ho ye di bom na be ma na pie me ni ga issue atwede ya ma nana afedi wa obi aburu nyonko a na ye di firi efie obegu abonti se eguguru a ana ye kokokoko ti da be na ga stu bi twam mbe pata ni nyina ye fanboy kru ya ho killer tia afedi ye wo ye adwuma na edu bleking da okotongo nu anwankwanta na ma ga na hia na bodom obo se ana metese ka no ana we enso me tom wo ti bi bom be sama wa nkura no se wiki no nso no don peskanti wo de me ma wo yeso a o fura nya kwanta ba osian na me ti we na me kwatam sa bla kwa wo zisi mbaba se wo ne gere kwa shopping a ne ska na asa okoton gold ni wi a no de gere ne kwa shopping so wo ko ne na ekọ na ma gere ni nha akotwa na bodom se de be ya wo fokara me hu so no kwa na tim esida ko na me ye me ko woni ge na nwumile ne dem ho me man kan jensa me ba ho se matese me ko ge ni sina so dem ho na o sare di bom o mu fie ho no ase kire ho ene e wabre ana ye kun ya na o mu plan na no na be ma ne we o fie on so mfa ho ene we ja wo ni ge ni mienu sa ge ni betimi abome nse on bo me open field yes ene ani ni mienu ni mi ye bia na woni ge ni ko pa ba bi da no de da ni ma me na me ba no ni ye da nti aro pa na blue police station na me de me ho ko e because ade na me so sata mbrara me yekese kokko che se nti mo yes a me ni ha se nyina bo e de moja aw ana mo se twen ye ba no police ni ba ko twa mbeka se me ho fa ma no la na me me ba asem papa de di me ya ko ye ya frada che se on de wo ni pa ba yo ya frada so ba e ti dako wa ko tongo do ne boy ba ko na me ko tsara police station abodo mo no na me se ne mba be tongo nti wu twa ma police nti wo mu se ame ho no de moto na yako tana hwa fidi yetu wose mudi moto abetwa mesi police ona yakoro won tutu ka dis omu chesi plant alom ko chire sha ka no mbere te wula ho besem yanko no wo na ka boxa ko sun ye ya chicken ya we di azula pie ho na o de o kwa ko bo wa mama no ye na fa mo bla ye ma ni bi chisa ni hu ni pa ba ana ade chin influence better was ni hu ni pa mai nti ale sa asha mko ya na o ma be no na me say obi so di asemba na oni wa e be no nti no ono aka sa hwe odi ju atokoto asachia me anim o asa one na teben nti wo mu nyina e fan o le ko so na nim so mi nkoja ha asem na se ka be bia no obetria ye ba na mbetna ase su so mbenefo na ado so de ba na ye betna ase ka asem ya se oba no obesi ni obi wo se da bi obekọ oba no wo se da bi o se asiai mentade o am so ntade be mentade o sa ntade ma ne mfa afi o nyon ye senka menka ka me boy eja oba o pedi kuru me mpa me so de e ka boy kra enrika se sa ta ngamo bo se 2 million plantina asem na ba kra de go fu se na wa e ka we na ka se skara so ya she se we di ma me de ya because kan kra de ham se ope wa de ham se me na na me se aka asem na anwumna na wa sa akoda ge ne ho esi a me sa me dis kana che no ya man dis kana na me be fi enu ti ma so se oton am otam fine no me ni body ko sie ye na ode ge ya na e movement ani okoda ho ano pa no ba fi okoda no pa no ba fi me duani si so da me ko na ye di am so fine afa di edru me bi me ko no am sa bla enkure me beto wosu ni ma enso me baaye o ma pani fo mo kuri so mo tete papa me dwale we kura nkura sie mpia ne papa dan ane papa dan na me ko tuno fa ba ko na me nana o da ade a me black me ma na ye ne die
because me stroll na me wo fi say me ba no ka kire me say wo man kitwa no aka say wo ban panifo wo sin kitwa mienu ampani ampan ko so kitwa mienu kran so bata mo say de me so me ma no wo be say no wodi nka wo panifo na me si kro ne di manima be ma ne so ntimi nka wo sina kuma ne mpema me kuma me koto no mpema asem wo si an me bla na an me nkona me obo fa me magine si wo esi me ti say me ni e din ti wo mpema asem me kuma an kran na me na ya aka emme nam so ne nua ne kra akon ma ne bla mu di asem am se bla sisien e kaba nti de me sro me maame wo ni bi okobo be sie nti de pe kakra kra ma no me yale was be gira okra ne na ne dua nana wa ma wo de nyame nti akwa wo de ni pe ma fale wo de wa fale kra ko bi kan wa nti bi ese bi ehye me kra so no ma betena ase asese ka no wo mu sisi na na wa ba de na mpa hwe me na isa ya me ya ka me se meka hospital afi kra de wo ba wo se ai akra ne kra be kwa kwa di an ana asanya me ba asa wo ko fa be ma wo ba dwaman ti se nsem wo de to me so me si wo na because she been in say ono kran we job hono 12 good months me ne be ma kran ada be ti so be ti wo say wale for me say aja e ko wa beto me wo si be sho ne krom yes wo ko wo frɛ na say me number na be frɛ so say me number na wo ba ko to blacklist be di another person e phone for wa to blacklist and go just say black one so when I say on pemi a jame you say kura me ti mu nso bi mi say me kunu no me ko fa be ma sisie ya o be ka say ge di oni suban na say aso me nimu ye na me se wonti mi da me ton me mo ye ton so satangala me se no wonti ne to e si o ya sa me so me nchake no ntimi mi hwe me ma afi de yale pa to me nyanke toa me fle bla on fa ana afi de atimbe ni so ana afi de isna me si yo mate sa atimbe ni so de ahwe kwia de ya wo ba to de hwe no enti ya fo kram ne ya me ko na ko fa duan kana asen me kuma ne wo ase wo mu na asen no na ya yo ba be se ba se kita se kana me da nana ne sister ya mu na ana pray ma akra ka maka ba se da me ntimi a sha kra se me go school me ni ko school no wo tietiem no wo ba fie ana me se bla afi de school no kai bi ba ho ti wo se wo pe kai school ti wo de ya bo wa me se me ne dwumadi school ne kra no o be me miskato school taran me ka blay no se ma ka sakra na yale kra na shi toli se yale na se ma shi toli se ma ko wa be sia nana one city kra fama wadem wajemi atsena se 12 good months me hu nanim me be kwa mpo ne ba ko hu na acha na nse ya na ne wo fa bi wuye an wo be yi wo ho o ba ka se wo na me fram se me de ma yeti me nya mo bo na me se bla me se ngoto du ni tayin se na me so yale wo ne tayin siri ana me se kwia ka cha wa pa se me yale na me ko fure ma na me se ma la ko be ba sha da me ase esi wo wi ke na wo se te se kwa mi wo ka kra wo mi ya wo fura no twa amfa kwa me akwa na sa on pe na aka isi ono so on timi nka o ana on timi yi ni ma na kan so on hwe no ana me so meti wo se me twa na me so meti wo me ngwale me fa mpana wo ka she me ba ne se on twa no na wo de ni ma me mu di nka ba sa chiri oba oba ba fi am so bla kwa me no ho aka wo se me ba se ne no oba de am wo de 1.5 ba shakra den se se ya oti hwe oba Doris nana deɛ paa ne wadi hia deɛ wo deɛ ɔba me deɛ waka de deɛ mate deɛ paa de wo wadi hia deɛ ma de hia deɛ ne sɛ sesie no ɔmpɛ me a ɔmɛka na aika na ma me abɔ ne nso no ɔmɛtua ne kama no ida sɛ ɔbɛgyaa me asa ɔbɛtua ma me sika sɛ ɔbɛhwɛ akora wɔnyi mu baako me mmɔ mu deɛ wale deɛ meka sɛ ne mɛwale bela ne deɛ a me deɛ mɛwo nti mɛtumi kora mpo nti ɔno deɛ maa me sika no ne ban deɛ ɔde ɔmɛtua no wɔhwɛ akora se ni ya se me yale wo hwe me no na ntirima adwini we se kra no wo be hwe me ebi o se o tue ska na se me ameji sa ska no dia e no o ma ameji a ai so o ma ameji sika no dia onwa o wo bo wani nyina wo nwa me dada wo bo paris ska na atoto so na no na me se to good month me hu ni da wo hye manso ho ma sesi a o wei manso he bi ma me nanim ho no manso afra so manso afra so fo a mutie monya me score manso afra so fo yesu owura bi wo hot boy friend kwa me asamoa aka fanboy me de fanboy beto so ama mahu fanboy kila ntua me mahu no ena wiai na ni azure ma ye fast ahwese be wura afra so na mama patuo
akɔ dania zuru akɔ kyenaba sisi ya ye kasa ya ensema arofo ni ade hye 102.9 Otech ama papa bi awiai a very good afternoon to you ama papa bi nyankopon enhyirawo humble mind and osana I need a wife material to marry her sa odi ya bra office why na fa betu manim ye why na ya Krobea Asante bi Okumase kronom junior nie ena wiai me nso me hwew nyankopon nya okese sadi we unse Kelvin ye wo Kelvin ene ye wo Kevin obi awo ne de enti yusa hwan de wu bisa no come again why obi awo ne de me de e de Kelvin KELVIN obi de ye Kevin obi de ye Kelvin enti ejina se ne wa wo de no te ansa no wahunu ene brothers ene o se nana Krobea Asem Beba Dabi de asem ketua bia ma wanim da wo ba ye da no mpanyimfo nso ase ene adwuma pa ne adwuma de amoye ofa boganie empatoa mufo nana Krobea awiai yenso yedi wachi Prophet Samuel Amwako ene o se I salute you prophet I salute you too nyankopon inshallah God is king ene o se nana Krobea ensem hawo na nyame nso ne hene nyame nso ene hene abaya no se wo hwe ne ho na wo hwe ne hunwi no a nana ne ho efampa nanso me nana kwadwobrenya o se he chaw eyo hiani ne ntam kese Anita ene o se akra you are old but you are handsome send your walk adampa o papa ko for sexy eye ni bi mati eburu Anita me da si eburu nyankopon nya okese pa wate wo Anita uni odeshi bia me nua ba odeshi mumienu pe na makamfo me ewo wiase hwe odeshi eye number 1 ena enei Anita abeye number 2 omumienu pe na akamfo me ewo wiase odeshi awie wonso me chiao Anita hwe Belinda bi so aba what you say odo say papa you look handsome than your age me da see ebru e ka oba ade nko hwe hwe oba ade akobo pa wakobo Mr. Buadu pa ema Anita beka asem me handsome no ono aba be kopena be enti obo from catchrom so munyai sa the oba ade aye krantiatie for mama many faith homeopathic clinic for emon comansa ena wiai sa abre ya make say Dr. Bismarck waba bedru na mo anitua se faith homeopathic clinic for de enron ketenkete for na ya na ye ka won mo asem no hwe wotra asantase ya hirma kokobe ani onom wa ha se woni faith homeopathic clinic for babeshia na yade bia dawso abeye kwankro abedane ne ho se bi sojani a wokura wo pa mu na aye ho hwie nye yi a woni faith homeopathic clinic for Asia Dr. Bismarck na hwie faith homeopathic clinic papa yawura ho fagidie kasa kire me ne matiefo azadi timachi atiefo nyina good baba onso ni okiri abaso yadase dimo pa mudi yadase me se de bia me ba me di kan kasem we se me tie wo kasa kra na the way a man now we see at the castle no very encouraging yamisha amen so ma kwatente na kwaso afa ye adwuma amen ti e be check for say the edi kan kan ti e de we faith homeopathic clinic Krobea mamisha se mfi bia na aka no say o se na wo te obi formation bi na e ma ya ne nkomo na omudi no na me de pa na wo be ko mu no e bia na ba ko ne ho kani ye be ma no na bia ya Friday be premature ejaculation cause oba bia nim de enti a o fa ni kunu achi pe de o kan yi onso asini kunu ni ntwini ye ba konso advice o de man negative advice no onko fa sabi ya no fo yi bi no metwi no no oni sunsanso e wa achiri na faith homeopathic se oba sabi se wi na wonom e de ko hia oba sansa na wonom e de ko hia oba
sɛ aduro bi ɛyɛ aphrodisiac bi na anom de kɔhyɛ ɔbaa bra faith homeopathic clinic ɔbaa yɛbɛma aduro ankasa ɛnyɛ aphrodisiac na ɛyɛ homeopathy kwan so na abɛgye de sɛ homeopathy no nso side effect ne akyiri homeopathy aduro bi no side effect wɔ akyiri plus herba nti ɛnuro ne deɛ ɛyɛ herba nyankopɔn nso bɔɔ nnuaba no ana ɔbɔɔ adua no wɔsɛ mu ndi ahaban no munni aduane no na mfa ahaban no nyɛ de ɛnsa yareɛ no ahaban no ane atwe extract na film homeopathy no yɛde mmienu ka ho a yareɛ no baabi ɛhyɛ bia wɔsɛ ɛtu kwa so hwɛ homeopathy na bakwase mu a doctor bi physician bi a friend Hanneman ɔna de sa homeopathy ni bai na ɔmo test no one test no amoa so kwa so hwɛ yɛ orthodox side a ɔmo no ɔmo test no ɔmoa so but homeopathy ɛnu no ɔmo testing wɔ yɛ nipa so straight into a develop principle bi me de betu dwa de ento ɔyɛ ne saa no ɔtwe aduro we a ana formulate aduro we a ɔpɛsɛ nipa mi ɔde nipa mienu gyina hɔ enti afa sɛ malaria baako ɛwɔ malaria symptoms baako de ɔyɛ healthy ne de malaria aduro no awɔ de ɔyɛ healthy no yɛ hwɛ sɛ de ɔwɔ malaria no symptoms no litina yɛ ne ya no ne ho na ayɛ hye no nanum na ato no de ɔyɛ healthy no yɛ de malaria aduro no anti malaria aduro no wɔ na ɔwɔ sɛ ɔno nso previously saa symptoms no ɔshow saa symptoms ni bi enti ɛkyerɛ sɛ yɛde saa malaria drug no ɛyɛ homeopathy no ɛwɔ deɛ symptoms no ɛwɔ no ho a ɔwɔ sɛ yareɛ no kɔ ɛne ɛfɛ no let like be cured by like enti deɛ ɔno yɛ healthy no yɛde aduro no wɔ na sɛ ɔnyare no nti no ɔwɔ sɛ ɔno nso ne ti yɛ ne ya ɔsɔ ɔno nso ne ho yɛ hye ɔsɔ ɔno nso n'anum to enti sɛ ɔno no yɛ healthy no yɛde awɔ nna wei aba wa a wɔwɔ anum to wo ti ɔya no ɔba ɔwɔ sɛ yɛde aduro wei ka ho let like be cured by like ɛno na Latin word ne yɛfɛ no similia similibus carento Hanneman ana de sa homeopathy we buy good enti ne no side effect bi anya echi good enti uba ye hwem na ye premature ejaculation a ya be hwe obi wa na ndie na anxiety say bi abema ne oba be hia na ne ho be esane ntem acha 1 minute 2 minutes no awie owie nso ane ko no bi o ne ko no bi o pa ma de nchen obetimi de akwa adwuma baba 2 days ansa na nkwa ansa do ne ko no bi o ho na loss of libido atenka ne yedai ete ko enti ho no ubon se na ohwehwe do foforo bi akira kwan se ye nsa se aphrodisiac bi se ye se bi ya ye ken eno so no nyina we effect aye nsa no kwasa ebrebo no eye wi ni so awi no lungs no na kwasa no smoke ni nti ubon se sa de halito ye fra de bi halitosis enu munka kwasa obi o smoke bi awa enu munka so aphrodisiac so aphrodisiac na ko sabi ekoku ni be ma enti adenti na ma faith homeopathic na o yire nkwatena ba bi nkodi sanse kuro ye ne konkonsa we enti aka cho bi biara sesi ya se do deliver month enti sabi sesi ya ne bonka ye afa brebo no ho na onim se ye to sesi ya Krobea to no within a second obrebo na adwuma na o ye no more than 700 within a second or function more than 700 enti anatomical appearance no twa scanner ana se yam no internal organs no dia so paum e brebo no tina brebo no ho kire na o ye be makra bon se nefu apagya aya wonyem brebo ni di dwuma bebre etina de bia kan de say faith wo ba detox brebo no and detox nipa edua no your body ye di dia ye no ma ye home they say we are in the third world war sa word war na nyase kan yo enye tuo na ye chemical warfare chemicals are ye face no Krobea enye easy se se abenam kwan so ka bi pan tuntutu e be wura mu enya asem ketwa obe ko ba bi agro chemicals bi se bi mu obi adimi se obi adwuma agro chemicals nyoma bi omu e manufacture no ko enframanim ohom ya ko mu obi dua de ade odi gusu no opese ne ne kine ya ebo na obeton na nkrofo di koyemu ni nyina chemicals na ekɔ nipadua anim na ekɔ yeden brebo no na ekɔ tenem obi nso o ane dia na viral infection bi no wanya say hepatitis mo yellow fever mo eno no so virus no so kɔ say brebo no obi nso o ho a ono so ne dia ne medication especially sa painkillers no yemo painkiller bi adi ne na ye ne ya ne more ne ne tie ne ya no okoto painkiller na study samia hu say research amia hu say self medication Krobea kum nipa achan yare na nkasa aba nipadua ne so eti baby biara wutie mi free no so se bibi ya wote nka entinas faith homeopathic clinic this year you really self care awareness no wote nka se bibi ya ope to me come and your self medication bia cause yare bi ni yare bi a symptoms necessary I just say faith homeopathic clinic na ba ya do share mfidie nim na mfidie ni screen body no Krobea so ni say calculate me bre enti de bia ya ka se mfidie no fa ya bia na fluctuation bia ba ano na doctors ni dey ye wo ho no enti anya se ya ka se mfidie na mfidie nkwa na dey adwuma so doctors ye ko school ya so etena se
per symptoms no dia wode ba no ya so ye differential diagnosis enti ewia ye conclusion ye benya no ne dia hwe afidie ndi afidie no so ba ye se talipe Krobea edro ni die go good ye dia edro ni kan be bia yare ni hye bia no o sa ase ye den etu na brebo no se wan hwe ni ye sa ha wo nyina bam no wan hwe ni ya the complication no ye fra dia bi hepatomegaly o say the fat any your friend fatty liver e ba obebu ani wo ho abon si wofunu ahye ayekutu wo don sa be kan wofunu wofo aye dendenden na ne ba bi abrebo ne wo yensa ni fa so ase ho kakra soro ya kakra ho ne abrebo ne wo ti abon se ho na aye dendenden don sa be kan na aye den wo say anu bibi to yempe na abofunu ejina so sa wo say npa kro na o de ahye osa no kono mo senru no de akwahye typhoid no de akwahye malaria enso na free hokra free baby ah enti aden na o ma feto homeopathic wo say nipa na obedwonso se bi ni dwonso ani yellow cause fat deposit ni wo be check ni mo jam ya fa de bi bilirubin pigment bi yellow pigment bi sa de no brebo no asay ni nti no entimi nya na adwuma obedwonso ani yellow na nka se de akire obi okura to some extent no sa obedwonso na dwonso na ni dark so o be ka se coke enye coke wo say se bi na jana nyina ani asesa Brafeto homeopathic clinic obi won so obon se ne na ase asoja aguo ho be hyehye no na ties na chika se nemu enti symptoms no won se ni pakora no dey acquire self medication na brebo na e wo se bia be ko ni paduanim bia no e metabolize ye ho adwuma no na de hia na de paduane fa no brebo na say na wo se akwanu painkiller no de na be ho adwuma e brebo na wo se o se ne mo o kika ko baby enti na se ubo rafeta so ya Father's Day bebe ye chinechi ya Father's Day bebe obia papa foni nyina amra prostate me kura de ye na scan ye screening prostate no kama brabe jo prostate no cause prostate na yare bi anka wo ya kika ko pension no na anka wo ye anya 60 years e ko no and say as low as 30 Krobea obeba na ye be hwe bibia no prostate issue okay mo sa ne Johnson no obe Johnson na ne singu so ne Johnson no adwonso awie na obetu ne nan no na esa aka no aso obekọ na so pibi na ye den eba obu okura na Johnson ne makura agisi akwahye ne catheter anonso na edesa erectile dysfunction ne ba no yenya the pipe to be mem be bia tie me afri bia we papa na tie me ahwe ne pa obu okura bia de Johnson be hye no be 1 hour me de aka me ho aka wo ho sana metio aka wo ho yenya the pipe to be mem pe oyire obeton graphic no obi akenkan obeton graphic no obi akenkan enti tumika ode de bia yam ka asem we say symptoms bi wo ho akura bia emedan na di woni padua ne ho no na ebekum sure kwa symptoms bebe ete obu o symptoms yare bu o ne symptoms bet much more than decades 10 years wow and na di no na ebekum said de bia make say ye incubation period no sa na ye end stage wo no ti tumika ma yare no kra ma Brafeto homeopathic clinic aso ye na meba hin obeba kumase santase ahene makokobin ho ne edi adwuma enkanfo nyina etie ye ebekọ Abuya junction Santa Maria takrade ne mpata mu nyina bekọ takrade bekọ Anaji police station Bogoso wasafo ni nyina mumbonra old aseda boga abron sanu na chi hope ko Florida Eastern region fo ni nyina bekọ Landry Managers Road Poly Junction etimo peke number ni sesia na mu ni ani dwuma chenyambo a mumbonra so ye ho screening ko screening body no throughout say yare no bobo ba yensi ano enye den ema MTN number na didi dwuma na 0244 58 38 59 0244 58 38 Let's go line no say 0275 96 94 14 0275 96 94 14 na Krobea say when you say stroke kra de yetenete wow yetenete cause be hwem no nyina free sa fat ya o be hwem bo say srade na didi nipa ntinim ni atris nim ti bo say moja na o say akwa adwin nim no entumi nko brain cells no so de hya say ewupe Krobea bo so anim say etwon anim twetwon enti na stroke for no mo obi nya stroke na no ayeden chia na no mansuo ohunhwe ubonsa ne sakro peja ne sana enkomonsa ne left and ne right side na adwojo obu okra na kana to okra obu onso enka ne to no be ne nantie no ebe ho be din da sa ne nai ba kwa na ne left and right ne mo yedu otwe na se ne nyina na efetu homeopathic clinic enu asei
me ekobie dan ba ko ye room ba ko bi kire me crutches ne ayi egu ho no and I'm say hey and me cha say nyam ho adwuma ne abeto na bonten me nyina crofo stroke na ekosa no ye beji egu ho ma simple me show 2 weeks na obeba review no Krobea say what you reach him there do buy ya and asa na isu crutches abeba na wa wo to anemo kakanka cause you wo aside in no you wo other alternative method ya di nipa okay say massaging acupuncture any detox na ye yini na ba iwani nso hu ade ye hu ade tutu ade wo nante ase fom wa ade ben wa hu ade wo akira hu Krobea obi won so ahye contact lens sa lens no wo sha no mo na onim say no so effect wo achi ade bi o kan kire am so ani nya ade be sha lens wo sha no mo na ade effect bro wo ba feita ye ba hu ani so nyina ye ba hu so nyina ebi won so na yare bi hye akire ye brebo aye kan ho asemi ese ya eno so ti ma yare ba ani hwe me wa asem bisaw say timi number ni mu bio na ne me number ni is 0244 58 59 0244 58 59 and atigola and say 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Kumasi Santasi Kokobi ye benjo mas company nenso exactly 18 mu ba odi akraketa okra buta no ba 18 mu ba 18 mu ba ya da se eja nyankopon hira apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ade minim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say eduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna Tema wobɛnya bi atɔ Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma sisi me pao. Na me papa nso ɛ. Uso no ma odi wi. Ɛna mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic ase mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yen si yie pa. Me ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic efa so sa mo yare no. Ke ase magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ne hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota frɛ ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma be dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wotimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di opogo penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adepawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories bit is batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni adepa hene no sire me mochira akwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244 590374 and 0241 709636 choose simple plus eno ne papa no. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafo yadamase yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no na wasoguso a. Ena wiai utie, ena wi akroya o sign ehwe ye live. Yekọ enkomobone so na ye ni Faith Homeopathic Clinic for ekokobo enkomo na wiai wate ensempa e de free odomo akache de aka eye wanamuntu a wobetuo na woni mpanini akwa akohia ewo ahenema kokoben na se nyankopon ya adom na woni wonum hia ade nyina bekoso kama pa na ede amao Faith Homeopathic Clinic foi na edim fidie eye dwuma
ɔno mu mfiti prako pɛ ɛmfa aduro nkan de kyerɛ ne sɛ ebi a ɔde aduro yi bɛma wi na wo yade a wo yade na nyɛ ho kora aduro na wo ba bɛnom no nipa bebree gu so num nnuru a ɛnyɛ wɔn yade ho nnuro enti sɛ wobɛtumi anom waduro na wohunu sɛ yɛ yade ne ho aduro a gye sɛ waba Faith Homeopathic Clinic na sɛ woni yɛhyia na yɛyɛ hwehwɛmu a yɛde aduro bɛka ama wo nso wanya wahotɔ frɛ number no metimu ama wo na frɛ sese ya na wo ne yɛnkasa ɛyɛ 0244 58 3859 ɛna 0275 96 9414 awia mekamfo Diamond Scientific Herbal and Research Clinic enso de ama wo onuadofo a wutie mie akwanya no aba ama wo sese ya yi de Donek Herbal Mixture abedwa so Donek Herbal Mixture ɛyɛ aduru a sɛ woyɛ bɛɛma na sɛbesɛbe wayɛ mmerɛmpam na wunya bi na sɛ wo nonom a ɛma wo mensɛm no gyina yie sɛbesɛbe adekode a bɛnam so ama ommerɛhwɛ aba ɛwɔ mpam no sɛ Donek Herbal Mixture bɛmu a adeɛ nyinaa bɛdi aboa wo ɛna sɛ woyɛ obi a sɛbe yadeɛ bi abɛtia kaw so na wo ko a ɛnkɔ a obi deɛ yɛ numpem wapɔ ne wapɔ so wontiri mu twetwew woyɛ wo ho hwe a ɛnyɛ yie obeba Diamond Scientific Herbal and Research Clinic obi deɛ yɛ hepatitis B obi deɛ yɛ namu yadeɛ bi no akɔteɛ prostate mu haw obi anya ntehyewa obi anya kidney ene liver ho haw obi nsabuo mu nyɛ obi nso sɛbesɛbe watia tonsɛmu ntentan oba Diamond Scientific and Herbal Research Clinic a wobenyu ahotɔ yɛwɔ kumase ne ɔboase kwantempɔn yi so dominase ɛhɔ a ne yɛdi adwuma sɛ woni yɛhyia a bibia bɛyɛ fine ɛde ama wo yɛ numbers ɛyɛ 0246 72 7677 ɛna 0200 844 040 unya fresh ahoma we ya wone Diamond Scientific Herbal and Research Clinic for bekasa na de wontia se bia na awie onom nso akyerem ɛde ama wo ɛna mekamfo Simple Plus Phone Accessories ɛde ama wo Simple Plus Phone Accessories and awie the man himself is in town the man himself and your man Simple Plus akofa na dofo osade aba o my Ghana yimu nya asem ketwa baabi a wutie mi free baabi a wo hwe mi free e wo my Ghana yimu bia no hwe baabi a ubetumi anya phone accessories a eye papa yenia ye hyeda kogina homa China fo ne ye wati ase de eye papa eye de Simple Plus akofa de aba sa brand we eye the most trusted brand sa brand we eye the most solid brand Simple Plus enti phone accessories bi ehia ebi te se charger o pe power bank o pe battery o pe hands free o pe headset o pe earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth o pe cover iPod ana phone protector eye glass protector ibi ene hia wa o de bra Simple Plus phone accessories na hey de ewu hia bia no on sabeka kumasi krodua mu de yenkrabata ya miedo ba ko wa de hyeman ugina Dr. Caesar animu ha ne nhwe animu directly opposite Dr. Caesar so ye no ba ko ho wura ha na behwe wani so ade ena ba ko nso wo kejetia ugina kejetia getu abrosan kejetia getu nanimu ha abrosan na ani kejetia getu edi animhwe no opposite kejetia getu Simple Plus aso ye ba ko ho ye number nie betu bi koton ba bi awowo man yi mu bia no kire se ye de na ye papa ena beto ne nkronko fakodi udwuma ye number ne ye 0244 59 0374 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 offers ahoma we ya Simple Plus Phone Accessories ye beje so no wakasa de wonti ase no ya kyerem e de amawo ena ya Bolivia Enterprise nso ewo kumasi sofo line alignment oni sofo line multi home no ena edi animhwe alignment oni multi home no eni di animhwe na wonom na akwa kofa Future Life Smart Food no a onom de san yade no onuaba ma utie me unim se yade ya ewiase amama nkamasem eye yade e befa awokons ye don tem enti besra wote ase se yade bi aba na wanante anante ahotom ma udi eja su na ja adwendwen
na bra sofo line kumase he alignment ho multi home nhwe animu ho ya Bolivia Enterprise wa ha uni emehia be kire yen ya de kora etiti wo mu na yemfa future life duane no ensa wo yade dienti America ni say ni say nuane na vitamins ni minerals aduonum yensa ahyemu matonchom enuane na amino acids edunkunu wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ahye nuane mu matonchom enti be kire yadiem yenhuna duane pa yemfa mawo se be ya obenyu ahoto ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 na 3P garlic mixture eye dro pi wak natural health for and this dro we yaba onuaba ma utie mie kona kope 3P garlic mixture ibi na no ni sentini se so nya bi na so no mo a adro we natural garlic wom enti ebeboa wapomuden ebeboa ama moja ede afurusane kama ewo wuntini mu srade tambia abesisi entini mu nyina no ebeyi ye free ho 3P garlic mixture adro we na cell pressure enyina ye o cholesterol yesi ya wosoro se be srade adorewo obi wo wa wo se ni immune system no enyina ye enti yade abobɔ no basa obi wo ho na pone na poso otumi kura ho no onimse duabɔ menua kope 3P garlic mixture sa wo ba misti heba kolina keba dani heba eni baabi etonro bia na okasa wo pe 3P a ubenya bi ye number ni ewunti bibia asenso afre ye eye 0248 928824 ena 0201 000021 unya fresa ahoma we ya ye ne ye 3P garlic mixture no aba ye beje so ye no bekasa de wonti ase ne ya kire mu nso de amawo ena oba kumasi krofrum eya shinola enhwe animu ho yen ye ben IBM NJ yaso ye ni din de Limbo Wave Enterprise na muntie Limbo Wave fuei ena akofa molten tissues ediaba wa wutie me uye ketra wonioma a woye no uhia tissues pa na de aye wa wutie me oye hospitality giant bi manager uhia tissues ewo hotel ho motel ho wati ase o guest house ho uhia tissues wa wutie me oye big restaurant bi ana small wine bi ana empobodwa restaurant wati ase wonso uhia tissues na wo de ama omanfo uhia molten tissues wonso run public toilet bi ubehia tissues toilet roll ahodo hwe eya choose brand papa famu adofo brand eye papa eye moto te se papa afutuo molten tissues si eye moto te se ma medo udi siesie ho wo de pepa wonsa e na se ne yaye no onipa bia no de ka mo am sensitive skin no eboa mo ensansa ne rashes bia no engumo molten tissues eno ne ma pure comfort wate ene wutie mi wo si adwuma ho ayeden adwuma ni Ghana me molten tissues se ya ye topa wo de beji ni ti ro yi bi beji de adisisi kitchen yi bi na de fa nante traffic mu ubehu sane ye beto anwumre nduru no na wonso anya wonfa so wate eye pa ena afa yensu ya ye de abadwa so fit life natural mineral water eye very pure eye very cool eye very refreshing ya sheda so ne so ntidwumadie bi a wudie no onuada sani se wona moa na se sukom de wona wo kai adwene sound na hu se sukom de mi a ensu ya sasa odwene ho eye fit life natural mineral water o de serve ya hoho a hoho nso ani beje kama betu bi koton beto ne nkronko ekodi udwuma ye number nie jena frɛ yen eye 0550 115 013 ena 0595 850 042 offer ahoma we ya ya beje so ye no be kasa na ya kire nsem nso ede amawo awiai mabedwafo ewa ha na enkomo a ye boi ensem no bi ha meba Facebook ne so na ewurabai Dorisia owo manim hai ansana obe yare ana owo
fanboy ba no sɛneɛ na wɔteɛ mɛmo ahwɛ saa mfonyini no na mewia adɔfo ne adehye a motie me mɛma mahunu fanboy nso ɛwɔ afidie ne so enti ɔdeɛ brɛ afidie ne so sese ya sɛkye otek 102.9 FM sɛkye owura fa ɔba ne mfonyini ne to so ma me ɔba yɛn Facebook ne so anaasɛ yɛn YouTube ne so a ababaawa Doris ɛna ɛda so no ɔyɛ ɔbaa kɔkɔɔ sɛneɛ mu nim dada no ɔyɛ ɔbaa kɔkɔɔ ɛna saa berɛ na ne mu adu kama ɔhwɛ no a ɔte ha yi ɛsei deɛ wahwinhwan ɔhwɛ n'abasa ne n'abasa a na wotumi hu sɛ ɔbaa Doris egyina ne nan so na ɔbaa Doris egyina ne nan so na ɛyɛ yadeɛ ntia saa berɛ a meka sɛ maame saa berɛ wei na wawo fanboy ba ne foforɔ ɛna ɛbɔ ne nkyɛn mu no na ɔne fanboy awo foforɔ ne nie ɔdɔ foforɔ wohu a dɛdɛdɛdɛ o okay enti ɔbaa Doris nie sɛ yɛ a me ne wo ka sɛ oba yɛn studio hanso a studio hanso ɔbaa Doris nie fa studio hanso to so na afei mabedwafoɔ momram na deɛ opɛ sɛ obisa ɔbaa Doris ana ne maame no wabusa Doris yi saa fanboy we kwan bɛn so na afa ya a uhyia no Pacho na na we driver ni no otwi ha ba yo ɛde ɛka na no otwi taxi no otwi free hen ba mo ho be quite kokotro ɛna yɛ dɛn ɛna yɛ dɛn kwan bɛn so ɛna ha so opɛ ɛhɔ no mpo de manhye na anya yi bia nti ɛkyerɛ ya na wɔsa na ɛde sɛ serious nti me kɔbɛ kwa afa ne ma na wɔde maba wɔsɛ me ma na no wɔde maba on news ka Pacho da bi ɛno ma na ɔde hu mi ɔka so opɛ me a me ne tra ansa na me so me nyi sɛ okay afei ma me nsan hwɛ bibi ɛdeɛn paa pote ɛne unyina so a ɛma wonso ɔde te aseɛ ɛma no sɛ ɔne ne bɛwo deɛn na ugina so de ɛyɛ sa ugina so ne sɛ me din ka wo ba akono makɔ obi kunu na mekɔtɔ so ɛntina me nim sɛ wɔno nso sɛ osi kasa kyerɛ me na me nim sɛ ɔno kra no wawoda na sɛ waware na ma me de gina so asa arete dia sɛ bɛgya yi we na wɔyɛ ne deɛ ne me nim sɛ we de hwe ne hu ntie ne ma akɔtra we sɛ me kɔtra no asɛ bi wɔ ho dada ɛnyɛ sɛ bi wɔ ho a na ebi ne ho dada o mepɛ sɛ me hunu ɔbaa bi abɛte aseɛ sɛ be na ɔbɛwo na wawo a woyɛ ne yɛ ba accident na wonyɛ wadwen sɛ wo bɛwo na awo ne bae ana wo hyɛ da plane sɛ mame ne fanboy nwo awo yɛ bambo furu me kwanyin sɛ nkra ma hu me sɛ me ne try anhyɛ ɛni bɛ months kora me insane okay afei wanhunu biribiaa wɔ ne ho yɛ kyerɛ sɛ bi akrache wei ba a waba makwan mu no wo bɛdi sifu me betie ne nka sɛ wa ha ti a opɛ ɔyɛ sɛ adwuma no na me nso madi nka anyema bi metwe mo nso a ɛnyɛ yi wote deɛ metie ne nka sɛ opɛ ma wa no na me nso manyi sɛ we nti bo kwa me kwa me sɛ na nyanyi nti ɔyɛ ma na ayɛ sɛ nka me kora nka me ma ayɛ sɛ nka me kwa akɔ yi ɛne ende me kan sɛ de wa wo sitie na deɛ me nyi sɛ na ato agu sɛ ne yɛmɛ tete na no ɔde ne deɛ na wo tete sie so opɛ ma me kɔ ne kurom na me kɔte yɛ ɛhɔ ne yɛ sɛ ɔbɛ ma de ɔpɛ wa ɔnka nje sɛ ɔyɛ kora ɔnka nti na me kɔ ne kurom na me tete yɛ na nyi sɛ ne nso abawie sɛ me kɔ na me mpie me hyɛ dɛm saa nti me menyem yɛ ne wura me kɔtaare we sɛ fanboy no nti me tete saa do na nyi sɛ ne deɛ no kora nga me pɛ kora yi na nyɛ hwe me nim de ɔbɛwie ase wa kora ba be na me de ho fa so a me ne tena yi tesi a fanboy ne ma yɛ sɛ ne me na nga sadeɛ me ne wɔn wa sɛ hye hɔ no ɔwɔ 4 na ɔwɔ 4 ɔmo na ma me fɔ mo kwan kran 2 na wa sɛ hyiri ara 2 wa kra ana ma nso a wo mienu na kwan yi nso sɛ wa sɛ wa wo ba ko sɛ ne ma na me yi sɛ o deɛ ne ka ho a be 8 nana ɛja kwa me ɛna deɛ na apɛ sɛ obisa nana me da se ma yɛ nchi atiefoɔ nyinaa mama gibra mutie me nua ba Doris nana fanboy na busuafoɔ
mekani mapara ni maame unimom ne papa de banko to ne maame na me koto no misiro mi bisa o yare yi ba ya di bosome sen na wotwe sen fie sen yere nka ba no first one de no edi minya say 5 months for them me hoto me na so ba na so minya 4 months for them na ko 9 na we so asa ba kan ti we so ba ya bosome sen ni we ba bosome mi nti ba sa 11 ba sa afimwa na we na we ni nyina ba yi wodi wako fambo abusuafo de akoto wo manim first one na ye bi yale no ono oto na abusuafo no me nti Krobea akusu ayese bo bia ati ni baby nti ho no e bla be si dan wase so na ma ne sister ati ezi de na mi timi de ma asem to ne me ne wo fa bi wo circle so wo se wa ka me na asem a wo mianti na asem ne me na asem de on kan bi me kyerese yare yi ba yi wo ma abusuate se wo yare ano no make us on be you na nsen we ho no ya na wo fa mo talk mu se nka o mala o ma tsra se atwe na ama enti mama edan na oni fambo team no eye wo na wo han ya na fambo na han edan ne de ene mpa cho na han onu ohu me na me medi nka han me de na me team ensi wono ba fa me no ono so ko han fo se yentu won ko tra be fifu enti dan ne de on na han esi bia me team eda etwa to kura fambo ma wo sika nya ne ba no ma wo sika se mpena na se yire no adi sen and ya check Tech 102.9 FM. She said me fa say me na ai me yale kesi pa na ba na beto mla le so betu esika ana ko ma be 5 million sen ko di beto asie and so yes I did atu ana mo no kana ansa so no ka sen ka o di ba beto ma mo ase na ai ne wo fa sen ai edua bosi kare ye ntisi etu ya bum e fi ro no yare yi ba yi wako hospital dia na doctor for kafa ayale we ba me koi me din ka akọ di kromo na mo transfer ma akọ twi na akọ twi aka se me nko koi na mba be koi mba me se mi chima ai ma me ntimi ni me ntimi nya hwe si me ba akọ twi na ma mtra ka se me nko koi anko je adu si me koi no o mli adu ne ma me no mo shem time se manti bia me mala na meses no me nko sunu madu na ai be e beba obu san se ma e fa me se fa so be nya ebi da person ebi na me bo no so de fedro ne but manti bia ese we ne oba abaje edu ti manti bia mgonti be manti me ko ndo masa ashem bosumi ensuoni ne nyina ya o ma me botom ne nyina ma me sika eno ai na sana fa ono kra ampo no onya bi ensi 1.5 pro ne ma me kra no wo se bia na anso me ko nya me nti me ba anka ho obi ka se okofa fambo ya na one ne ko twempran wa ha o ma me a obeji atu mama de ma hane papa me nya ne nso de anka mawu woni fambo ba na odi fie se 6 years wo no obetu ni din pacho de bi asore de me koi me wu ye nyina ade o de ma me ntoma ba akopɛ akra no blo nya son na me ka kire ne se bla afen so ma me hu se waka se twi a watade no pa boni da nsuri afi we de ka yam se so my ten na aka so to bia won tare wan siri wan se menka mo be se asebo tuma me no tania ne ma ne yeten ai enti won de tabru ya se afia saade de minyin firi bu kra na me ke kalam ai enti mi no tra onya bi da me kra me yan tuma sini pa na ma me ko aso le nko enti akra we nso afia so efe e bia akra ina tade hu ne pa wa me se won so de se o ma ten na aka so to bia won ma won miskado si ibrunya se mfi afi eda etwa to a o ma onu ankasa ne ba no sika no so ye da be eno nso mefa blonya no edi blonya onni ni andi motobo so me pasa asibi ato na wako no ma plan 1.5 okay na me da se me so be da se ebru na wiai ama Millicent osena na ya Krobea Asante ye bo one wa bedwafo abaso Patrick ye bo a eno se ye nana ma hwe awura ne mfonyini ne bi wo Facebook de so na mera ho Adwa Monis eno se very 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 beautiful woman na nso nana hwe ohu de asie Philipamwa eno se akra Krobea you look handsome ne bi ate it's true oh sexy eye no me da asie bro kwa fori no se nana one mate ehiachi Eunice and was a good work done
Nana Krobea no abedwafo ye bomo abaso Agata Benewa mami, thank you for your compliment. Lauren Shakakari, you too, thank you too for your compliment. Alex Owuswa da banka and was a Krobea nie Alexis fashion e wesu ye boa enough ene na wie yenso ye show live e wo Facebook ne so enso di free boiling mine and was ya Krobea duabo enye enti ya muntu doresefo emu oni obi nkasa na omoduabo edua bio asem kroya bi ena Isaac Nyako Junior enso free buase a oka na ode echre ewurai duabo enye nana boache wisdom nie ewura no ye very beautiful pa nyankopon hu ne mobo na yade bia aba ne so bia mfiri ne so na onyana hoto ene heal merus anoche enos nana yes you are fine past fan boy and somehow Alexandra Paris enos ya Krobea me mo ahebru ene me wo CPC enogboama me nso me hwew enso ewo afidie ne so ewa ha awiai oba de achia me nso ewa ha nansana oba de bebemu no ya no ahye ne nso se traditional Dr. Dawood enche ye bebo nkomo afri na so ye papa no a ono ne panyini pa da Dawood Herbal Hospital anono papa yi ena eto nsafrew se ewiase emfa ho ne de yade aye wo biara no wo de bra Dawood Herbal Hospital na dua wo hoi ema yaresa enam se dua ma yaresa nti obi ohono mo a esichire yade hinta no bra nipa no onnim obi de ye mojabroso enuoma ohunu ne de wote woni nipadua ni mu no sebe eden akabo ma sese obi stroke yade abeka na to form ni nyina no oba Dawood Herbal Hospital papa ne de aduro beka wo amwanyu ahoto ene wo a enemu yade bi etete wo na oje wo ho a enye akwanya no aba ma wo ne se wo bekeka wo ho se roba ne yade ato ba emem ana wo prostate ni aka kire o se ayekese a Dawood Herbal Hospital ene ye bekamfo ede amawo ene sesei ema entumi nwo onom nsemo a wo ka nyina ne se apa ho emema sabe oda fom bem na wo ye won hwehwe a enye yie wonom nso se apeja enti se wo ba onuanda sane a wutie me ohawo eda wo so no ebefiri usu afia mo anyu ahoto ejeso krapa is the location edania enkane na Metro FM ni wom ewo ejeso krapa no aha na Dawood Herbal Hospital enso edini dwuma ye number eye 0244 886437 ena 0201 681 717 unya first ahoma we ya woni traditional Dr. Dawood no ankasa bekasa na de wonti asie bia no obekire mu nso na odi amawo ene Danis collection Danis creation onuada sani a wutie mie me kanfo amawo se ye yi ameka se ya ware ena okọ ware se eye bi ena wokọ akoye wuhia invitation cards baby a obeba ye be ye ne kama yadwuma hote eye Danis creation opese yenye picture frame mfama ho yenye pull up banners mfama ho yenye key holders send ya open bia yenye marks and cap mfama ho yenye embroidery t-shirt printing lamination and typesetting yenye flexi banners ma ho yenye stickers flyers photocopy graphic design and DTF printing ni nyina no Danis creation yebi yewokumasi atonsu ye Fidelity Bank no ena edi animhwe ye number ye 0242 186865 ena 0554 232764 ofresa ahoma we ya Danis creation for ye beje so no akasa na ya kire nsemu nso de amawo na the fearsome 3
the fearsome 3 eye hepa plus paviplasmos the fearsome 3 eye hepa plus paviplasmos awie yi a wutie mi onuada sani yi eye adwene wapom din hu tom onuada sani a wutie mi yi eye adwene wapom din hu tom na wo dwene hu a wo dwene hu yi eye afa hepa plus fa pavi na fa plasmos fa dwene wapom din ho ate onua sa duro we se wunya bi na se wono a ebo nipadua na ankasa ho den ho ban oba bi wo hono a sebe wo bre ne nsabuo mu problem ye problem kese pa de ma no obi wo hono a sebe esichire yade stroke yade moja abroso tete no obi adore srade waye kese abroso obi wo ho ana ne nipadua no ba bi wo so saa enya de pa obi atenka ateko obi ayemrempam infection se titi obi nso anya typhoid ana nipadua mu yawo ena etete no ode pe hepa plus pavi plasmos enuro ni din no hepa plus pavi plasmos enuro mi ensen ye woni nyina nsuo ye woni nyina to paye se wunya bi na se ononom a onua ebeboa wo ba bi eto onuro bia no okwa obenya bi ye number ye 0542 778572 ena 059 1367898 ya number no enti sabre ya ye kasa ide obefre yen na ye ne wo akasa ene awudadie mu nchia nkoma wo udi de sister nyako ene wanya afeko ede aka onfie ho na wie wa wunua opoku insia Matthias osi oba pa nyako ene ye wa wodai osire nyankopon ni nhira na hoden ni nyinkyere ene ne yokoduro honhom no se enka wo happy birthday to you oba nyako afei Richard Ejekum ene udin onso sua wade ewo Amstead University ene wanya afeko ede aka wo mfie ho na wan kasa wo nyonko adwa pendem ene osi ene wie wo fa sa akwanya we so no ama happy birthday na wasire nyankopon su nhira ede amao enti Richard Ejekum, God bless you very much as you celebrate your birthday today. Afei yani ankasa our own dear sister Nasta also client officer will take FM ha and then Nasta oware yenche aware fatao pa ojinani ene wanya afeko aka umfie ho oba Nasta happy birthday to you nyankopon hyirawo na onye okese ntutu anamon so emfansie oba de achi ame Asem Beba na apeso obisa Doris nye Dorin say Doris maternity ya ye wo Dorin nko na Dorin so nko na Doris nko me yire bia nka me wa no sa na metwa ne so ye no ntina me ne friend Doris na friend Dorin eni osisa ni di enti no anware on no so na ni je enti no anware on say maternity ya awra se die pa na ye wo widie mu ya die na ye wo sisi na ya me yafu ti make kamsa but say ni sha say bandi ya tusu sa edua no obo ne sei ene ono so bo ne sei ne mpo ye den ne dua bo ne bai mi krampo den ha be ma na mbo ma no obo ne sei me ka che ne sei me mo nsi obi ede ensi bla me ble ensi sa me bla kwa sa adwan mi na me na museum na matechima me osuma me ba bia me ko nsa adwuma odi sika edi na be bo ne sa adua nti ka ne sei o de mo nsi o ma na sa akop ka bi aha o se me na mbo ne sa adua no sebra obri odi ni sika ye masem ye sa ba na one ne ba be ko ya no e no odi je no wo enti nsuo no ese be ka tenza mani mo nsuo aha enti se bia se o man sika ana wo ye den unse ya na bibi tato ansa na nsuo na ba sa na pese me hu se bi o ma oba bi sika na wo kan se bra me ne wo bre no enti nsuo ngu enkwase abu a wo mi nyina echi me na nsuo na mawie aha ende waka
enti nsuo ngu ana nsuo na ode adwuma no aha Matias yo wonku no sɛ di enti na wonku no enku no ai sɛ adwuma na ɔyɛ no ɔde sika no ɛpɛmɛnti nsuo no enku no so ɔde sika no ɛpɛma enti nsuo no nku no afei ɔbaa no so wote sɛ ɔbɔ ne deɛ sɛ deɛ na atu sɛ no na anya wɔ no ɔbaa no deɛ wamma no manim na wote ne sɛ ɔno yɛkɔ baabi na sim sɛ machine tiɛ no deɛ hɔ gɛɛ no memene ne kuwie me baa fie nti deɛ wante sɛ nea ɔbɔ na no ane sɛ yɛse ɔbɔ dua abranteɛ no na ofiri kɔkɔtoro hɔ a na wɔte hɔ a anaa ɛyɛ dɛn yɛsɛ wabɛtena ɔpɛ bɛsɛ na memesua fanboy no ɛne sɛ wonyini ɛna watumi anyina bɛto no amana bɛwew ne wawo wohwɛ a wobɛmfie bɛɛ sɛ wosusu ma kakrama no ɔbaa deɛ de ne kyɛ wɔ agye o na daa sɛ boa a wobɛnyina bɛto 40 years 40 ɛna wo nso si a wo nso wɔ sɛ 30 40 deɛ sɛ mmoro so saa sɛ sie yɛ a wote hɔ yi woda so gye di sɛ dua no na ɛnya wɔ anaa sɛ wosu sɛ yɛyɛ adeɛ pɛ sɛ mehu baabi a wogye diɛ wɔ dua no adane ebisa mekɔɔ na adunam no maam na na ɛha me na hyɛ ase yɛ nti sɛ dem gye di sɛ yɛyɛ wosusu sɛ yɛyɛ adeɛ ɛnyɛ eduabɔ no ebio ɛnɛku ɛberɛ a wohyia no no obi tuo fo sɛ fanboy a wone na hyia mɛ ne nante mɛ ne ntwempena sɛ yɛ wo maame sɛ yɛ wabusuafoɔ bi ɛda afutuo bi kɔ so saa da ai saa tam no sɛ na metwe sie na maame kwa na wonim sɛ deɛ mpena deɛ yɛtwe sie ansa taba omuhu sɛ me ne te hɔ na mka sɛ wo pɛme deɛ wɔmra fie no na nsia ne nso aba wo yɛ hwɛ nye aba saa nso koraa no sɛ obetumi aka sɛ wɔma na nsia ne nso aba ɔno ne wɔfa koraa ka sɛ kwaa me deɛ woni suban o ɔkama wote saa mete na me nim tina me ahwɛ na nye last one yo ɛberɛ a mokɔɔ yɛ a na ɔmabɔ dwa a ɔkaa sɛ ɔne ɔbɛwɔ awɔ no ɔbɛyɛ wo ho adeɛ deɛ nti na waamɛyɛ okay kɔkɔtorofoɔ mɛma deɛ ɔmo nyɛ saa kudwo sei ɔnyɛ saa sɛ wei wanya kɔkɔtoro nti na meka no kɔkɔtorofoɔ deɛ sɛ nka me hɔ na nka meware fɛɛ sɛ ayi o sɛ me master wɔkyerɛ m adwuma dɔren no kɔkɔtoro no wɔne nyɛ dɔren no ei ɛne ɔwɔ boy wo lankyim wa lankyim ɔn deɛ memmɔ ne din kɔkɔtoro ɛhɔ na master wusu ɔna kyerɛ m adwuma ma ɛzi straight na wedding na yɛ chief so yɛ kudwo enti we nya dɔre deɛ ɔwɔ kɔkɔtoro kudwo na pɛ bi maa me wɔ kɔkɔtoro yɛfrɛ ne dɔre oh mesi nyɛ wɔ no a anadwo akɔ yɛ okay ɛnɛ onyamios wajoin me ɛwɔ ahoma ne so onyamios a very good afternoon to you nyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse see baby mehu sɛ wo nso aba ahoma ne so ɔse a very great job nyankopɔn nhyira wo Kashmo GH floodlight for Kashmo ɔse akra yes my bro nyankopɔn nhyira no ɔnyɛ wo kɛse wate ɛnɛ wie Philippa ɔno nso ajoin the show no ɔse na yɛ Krobea Asante nyankopɔn ɔnyɛ wo kɛse good afternoon ɛyɛ deɛ Jerry ɛnso ɛnɛ wie yi ɛna ɔka ɔba pɛfia ɛna ɔse akra yɛ Krobea Asante ɛnɛ wie yi me nso ma join no Nana Krobea I will come to Ghana in January na me ba I will pay you a visit at your station wate Philippa thank you nyankopɔn nso nhyira no ɔnyɛ wo kɛse wate ɛnɛ wie yi the man himself is in town. The man himself is in the studio. Traditional Dr. Dawood. Doctor Akwaba. Major also Accra. Now to say. Oh, trade and pon yankropon adaroma. Good. Mumpai bo amobo edemame abribia nti nyame atie. Good. Ye de nyame ase. E de nyame ase. And now we Accra honso ho to say. Oh, yankopon ya dom. Ye do bo ade ase. Men so me ho den. And na ye shia. Yes. Dawood Herbal Hospital. Yenim samo de amusi dua wo hoi ayaresa eyefua. And na we ye hia yi de na doc yentie mfiri mu ano. Yo akra me da se. Na enchi atiefo nyina. Na me fasa akwanye so break akra ni de esi ofie. Yeah. Na me eto nsafra me brother. Sure. Na me fa na kransi. Ami
adɔfoɔ ya ɛbɛboa ma yɛpɛ no krabrɛ kɔpem sɛ yɛkata n'akyi krakra nyinaa no memfa ase da ɛma obi biara ɛbaayɛ no ɛne ɛhu sɛ ampa ɛdɔm ɛtaa Dawood akyi good yɛwantumi amba text messages ɛba WhatsApp messages phone calls afei du baabi obi sɛ Dr. Mafrɛ a womfa o course no momfa nkyɛ me de nyame pɛ nso na ɔyɛ sure nti abere biara no yɛsrɛ nyame sɛ me brother Haruna nyame mfa ne kra ɛsie nyame ɛne ma nkwa sure ɔno nso na ɛsan gye nkwa sure ɔkra ne Dawood aba Otek FM nso megyina mpanyimfo nyinaa nam na asɛnkɛse ɛtɔ sɛbesɛbe sɛnka yɛ yade a sɛ nipa ne yare paa ɛnka yɛgye waduro di nanso hwɛ akwanhyia sɛbe ɛtumi to nipa biara tiɛma ɔyɛ ɛmfa saa akwanya nso na yɛnhwɛ yɛnnuanom so a mowɔ maazi sometimes no driving no the fact sɛ wosua adwuma na wotumi move car no doesn't mean say you qualify to be a driver no because we had the CA as obi aba be ne car na what ne baby na sa asemu ya beto no it doesn't make sense at all so enti ebesre say no mo so ye careful especially masters na e wo mu no so onim say akwara no onyan hunu car ne kan yi a emanin tuka sure yes because enya abawi of course we are the harm has already been caused sure and you know you best stress we are very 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 extra careful good yes thank you for that advice afei and yenye hu aduru doctor see ade maba yi so de me to kwan bi o sure me be translate ya adwuma good Dawood Heba Hospital Accra na me anim no credit dru ba bia me ankasa kra me da adwuma die na no na bro madwen ne me nti ase so sure ano pay me dru adwuma mu na ye nua baabi one ne kunu omo paake omo ka na omo so omo pese omo hu me say na omo ware emfie nwotwe 8 years omo nya award but last year and omo ba Dawood Heba Hospital so omo ba somewhere December 2024 no 2023 December and omo ba and you know last year no 2024 no na oba no fire funu fire funu no wa wo afa no afa ne ba na se omo trase na omo ameka bibi ama ye hu se de ye yema omo no omo ani aso a na se omo ye boni aye sure nti omo ba abedase good no mu kura akora no kama brante sei na ye hwehwe sure nti se akora obi nso tie Otek FM na awie yi na ekoba sa awo asem a enye be ma nko an ewo na enye oba nko an so na ewo ya fanum ye no nyina na se nhia mudie sure ti mudi nhia mu a na nyensen ba na oba na kora nyensen no kopim se obi yi na pie na nyensen no kora mu no so no kora no timaton so ahodo bebre etimi ba so oba ni bitimi fa yafunu no ba fa yafunu no a kira abosomo miensa na asan asai Dawood Heba Hospital say ye de o fa yafunu na ye be san abɔ ho ban akopim se obewo sure wo say de no da so powerful oba na ba na opa awo no ye bo modern na awo no bawi enyensen no bawi a ya san abɔ nyensen no ho ban ahwea akopim se bosomo nkron no beso na o san akwa awo so nso a wasan nya awo mre adura obewo mremremre wow intimately aka say so far ma be 900 nyame nam yeso ama o ma wo no untimi nyamu be 20 cry de second account wow yes excellent enti eno nkoa no ye ni gibebre sure nti say obi wo ho na waware na wo ne mma ye nhwe say afanu mienu nyina amra na mo ba adwe so krapa bebia na Metro FM no wa ya hwe ya domosuko okay ye hu hawo no wi a on say wan hunu hawo no a ya na untimi emfaduro enka because unima adekro ndina obi wo say obi ya wadura menwo obi ya waduru ampa o ma adwo manu ma ne wo ba wo be ko na nyi akwai se loto to wanye yare ba ko ene ma wo mba okay bebre na so ye mistake ya no say e ma no de duro kosa ebeba de duro ko yesi ebeba ya be muduro ebeba wo be ko musu na ni kunu kra nkwa mo ane nye okay ndo ye duro na be ma na obenyensen no ne nkwa mo anya be de na oba na nyensen sure dina Dawood ye say
omo mienu nyina amra okay we ne de oza ebre last year abrantie bi a waware maami ensa bom waware first one anyense amba oye muslim no so oh me de metri nye waware mu me ra me ware no ngo ana owa kwanya so ware to a 90 no osan ko ware foforo kai foforo no so ba enso a awo mba kai wasanya abai aka so no bi so da bi metri nye kra ma me san try third one so de otoso miensa no ono so awo no emma to miensa nyina atifie but awo mba aw ndi onim keto anu ka kire nso ya on de obekọ ofre me no o se doctor metri nya wa aware mu no ma ware ma miensa obi ani ho a watimi awo nti me marketo anu aba ho na me se keto anu ba wo ne nyina amra nti me ne ka sa ya ba se doctor me de me ni ha o metimi ni o mu nyina ahia oba aba ye hwehwemu na me hu se da bi efa ditum se yenye no ono nso na hwehwemu kakra okay ye hwehwemu na ehu se da bi ono mom na how no free no timene ne tena se be se sema be aduasa e kire ne nema ni so no ditum se obeyedru mayedru okoye anchere bia da kra no pa bi o frame no odi kan asre kai o sere na me se da dey as manyemo manu ei miensa ni nyina bo so me ba ko no wanyemo ma miensa ni nyina abom kai emanu wo ye meto odwan ba ko se muslim de oyere wo a so de odwan sure eto badi meto ba ko che no eje tuato ei ohuno nti normally ya na ye pene se afanu mi no nyina amra sure na ye numbers ni obi wa na opese ofre ehuhia 0244 0244 88 64 37 0244 88 64 37 020 168 1717 akra baba so ade atise o ei asem no aboso yi baba so be ma bia na oba wanya baba so me mfa ni agro se me de menya kekaye na ehye ho de bia na do nsa hye obotom na wuti hey sa ho ne de ensenkyerani o but complications no nsunsuanso no e start say ba obenu hu se nka do nsa hye obotom obedwane obi anya baba so bia e frɛ no syphilis onim nto onim se pimples bi na agu no bema no hu se ade bi sanwa bi abesi ne bema na ate no ho kakra bi obi de nso esi ano no nti odwen se yen sanwa bi keke nti ewoma na ayere afiri ho ewoma na asan aba oba no sori anopa na so ne bema hia edi be na nsan ko no ohun se ade bi agu ne se be ne ba no ana se na se ti otia na se ai se kru sure eno a enye ya ne hene ne ye kakra bi yedi be se na wotwe mienu ko no ne nyina ayere afiri ho tina dwen ye no se ne ho ato no ekwa animu kakra no na san ba biu eba no afi be ma ne kuro abetoto ne be ma ho oba no na se aye kuro to ntimi ne be ma nhua na hwa anika sem bia wa hase se kuro no beto be ma no ho na se wia me ne be hua na be ma na no nyina aye kuro kura na ebre bi be ba sa kuro no be wu ba kuro no wu a be bi kuro no beto ye no kutwa no unhu se kutwa da ho ebekọ ebesan ayere afiri ho te se de bibia anye wow nti bo se nipa bebre na no ehu sa kuro no mojan ewuma na aba ewuma na ekọ sa akuduru ba bia sa abre no afi bo se nipa no wo ha na otinkan se ja e wo no nan ase kaish ni nan ase dwa no ehyehye no wo ha na otinkan sa ase ni trim ehyehye no na ridiem ase ya yamako ene ye de asra no ekọ akuduru ba bia nso abahu se wo ha na otinkan sa ase ne ridie no mu no emu twetwetwe no yes na ma ne de ti pai no syphilis ma obi ti pai no sa de bia complain miti obi kom na syphilis we nyina no oyedro so wanye edro etimi san yira ko wow na numbers ni bi 0244 88 64 37 akura yira na se san ba biwa afi secondary stage afi de eba no eba latent and tertiary stage ahotie
obia oti o take FM na numre bebia wo bia no nya opportunity ha no ye ba be ye wo no se wo ye be ma obo nso wani anase obampo wani kan se de nesi hu ade no obo nso enhu ade sa bio kusua na start ejum ono nam yade no yes syphilis ne do latent and tertiary stage also cause damages wow nti wani be start say enhu ade papa ebeduru ba bi waso ye kasa kan na waso ye sharp pa but see ye kasa ne antiamu a wonte jise nipa no ben no waka ne den ansa na wate enya aso yade sa akeke syphilis no the complication no anansunsu anso boni ni bi no ebeduru ba bi mpo no won se obi nipa ye sisi no obate nka te say there has a blade ehye ne sisi ni mu a etwa na sen yes start say etwa na sen a na sciatic nerve no saa continue dan ne to ase ko ne nan kokomu no na etwe no e de saa bon se ne nan no a start say edwodo nti otena se kakra na ne nan mienu nyina ayi titiriti ba ne soro de eye titiriti saa duru ba bia fa bon se oba benya happy pressure ne sisi no e ko ne nan ase nyina adwodo nti bebre na nim se stroke enso na ye syphilis syphilis no chenipa no mumienu e wo ne soro ne momo chemu firi ne sisi e ko nase na do empai ni mu etwa ne mu okay syphilis no timi ma nipa no be hunse ne nsa ba akopese kan na ye adwuma kama but na awu ene ne nsa no ayi titriti awu da no ho ntimi peja at latent and tertiary stage syphilis yes on say oba e wo syphilis na start through sa stage na e cause damage ni ntino be hunse ofire funu a na akoda na awu a odi ni ma pi o ha onyemo a wakwa awo so no owo akwara na to ho na owu yes syphilis wow if re be syphilitic tinnitus oze nipa pi ta complain so mo ha so mo tise dede bi wo mo trim won se na asum yehu ase ye bo ntwene wo syphilitic tinnitus no ma wo bodam no syphilis on se bread na wa hene ntam se no etimi tubom na nipa no kasa no ne hwena bo azebosi on ye se achi nwoma no etimi ho nyina atimi ye kuro na kuro ni bia be sita kyerema no so ebitimi si nipa ne nemremu ntubo nse ebedu ba bi no ne tekyerema ba ba edudu wo nanum o kasa na ase kasa no emba yi tekyerema na edu ntimi endane wow syphilis yes na de ba akwa ehu pa na se etimi so nipa pantan se na ama na pantan na lock lymph node ti afi bo nse ntimi nwe na you say ade ya liquid nko an otimi mere ntimi nka bibi emu dey syphilis se call latent and tertiary stage sa de ni nyina ba e cause damages now doctor can even cause damage to the liver and the kidneys wow was sa no ne obrebo no kra no syphilis no latent and tertiary stage e cause damage to that organs no bema unse mema bebre mbema fon aye tik syphilis yes me wo one case bi ne baaye no week nko a na no me ma abrewa bi bae e na no pay e no ofre me say one ba be shiai wa mani nro enene nansan ya na wo mani nro no wa sha ase a oye ene ba ko bae maka kire nse obeba ha ne fie ontena sentwen no ni ni hia doc crado se meboa wo sure omoba Dawood Herbal Hospital on se utu mira kyeresi sure hunu yare no na de ban a wo sa wo mre that be ntina si amaba yare no be wo bia nipa no de omra onya gidi enya mitumi base nyame tumi wo ho pa de a na nyame ne bo ahaban ko ade inshallah de ahaban be se nipa ya de bo number no ne emfre wo 0244 88 64 37 0244 37 now nim say obinya syphilis kra na edu latent and tertiary stage ni tiri nwi say etimi sesa eda ne te say mefen ebi wa ni tiri ho etimi tutu ni tiri nwi na nkasa etimi start say tutu and see sa baba so na wanya so manya kekaye no memfa ni agro because be duru ba bi na be di nipa ne dem e be di ne dem tini kwan say odidi agro unim say etimi ma nipa adwin mu kura kan syphilis eda meji brain cells no e che bebre a syphilis hu
eye hu papa emema bebre omo be manye adwuma ono a oni diabetes oni pressure but ne be manye adwuma syphilis ne baaye na one treat ni yie no ena de mu na akodu latent and tertiary stage ena lead to say ne be ma no adwojo nti be lead to erectile dysfunction. Wow. Nti obi a wo hwe yan ase o tie yen bia no ye wo adweso krapa bia kane na metro fm no wo no ye adwuma from Juada ekosi memenda. Okay. Juada kosi memenda. Okay. Non son anopa kosi anwumre no num. Good. Nti nipa no ba inshallah yare bi e ha no bia nso ba obenya yaresa ade se ani yare nko. Good. 0244 64 37 0244 37 so program ne Asem Beba Dabi so syphilis ne chill foforo na wa ampe ho adura Asem Beba Dabi ansa na papa obekọ no mesrew na maame a oteme nchen ne baba akunie owo haw kese na ba ko ka ho a sebe ono ne haw no eye fom yade. Okay. Dr. Dawood wona ye jiwudi wona ye nimu maame mo bruni ye mfa ne ba ne hye wonsa doctor. Akra se nyame ene de aduro no che me de a ene na me nso mafa mu de a metimi aye no me nso mehwe ne ba ne kwa. Na ye nyina ye nsere nyame se nyame ni tumi no emfa haban mu na emfa me so na ma onya na yaresa piafo ye betimi aye aboa no. Amen. Maame na wo se doctor say amen. Papa nyankopon shira. Amen. Udwuma die no nkoso. Amen. Arofo Dr. Dawood ni atene nka no frɛ no sese ye wasɔre frɛ no number ne ye 0244 886437 0244 886437 ɛna 020 168 1717 020 168 1717 so wo first number we ya doctor obejeso ena wiei awodadie mu nchia enkoma wo udide mommy bosore kenya ase bosore ena otie adepa ena wiei ena day wenya afeko ede aka onfie ho a very happy birthday to you yankopon hira onto won kwanem na ontutu anamonsie wo bra udi wa wodai. God bless you. Another day the Marvels event enso ya ahye ya adofo ne ade hye se wo bakumase ya no manyi station post office wasem na making na ode wo ho ba beto the Marvels event so a ade nyina bedi aboa na awie wuye onom ye event planners onom ye event coordinators esan ye event decorators enti udwumadie ni from kran to kran sene ye wo pe udwumadie no fa hye yensa ne ye bema oda ye so na bemu ama wo say ye wedding decoration ye funeral decoration and a birthday decoration a ye be ye nyina kama enso e de ama wo ye number ye 0245 658485 and a 0539 92 64 out of 4 asem ya maame homeda e de aba betu ye nimu ene ye nka ho hwe kire se Kwame Asamoah